Yana cikin hannuna lalle akwai hanya. Wani hanya? Aha, kun san wani abu. Vitamilk ya samu karuwa cikin dangi. Sunan shi Vitamilk Strawberry. Vitamilk, abincin jin daɗi kowane lokaci. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Aja Quanimo, and Dopa, and Nadia YFC. Yeah. Never saying. Oh, what we do for you? I know come for prostate at the mammy. And this is here, Major Sa, me Mrecrabium, Medaswa, Medana Ho, Joseph Sembia Hame. Oh, now I find what the prostate think. Amba, a do papa no, media macan was somewhere the one dance yabre. Prostate, a do papa, a bois, I'm a member prostate. And why the day, Nama and Quatentino. So, says Obre, and San Wajoso, Obia Johnson, HCC, and I bank tinkety. Obia Johnson prepi, and I jumdim, Obia Johnson tentem, Obia Johnson ye cry. Na yen said ye one you son ye be said ye be woman. Obia also, or Johnson said ye dribble down who be on yan street said ye were pen. Nina, a prostate, and ye to us ye. The sense and swing na say, O prostate no, or how a yabahun. Prostate, Solak Herbal Clinic, and a diabajaso, and no papa fee no, one more hour can take chrono. I'm on a South filling station and a dish anymore. And I to phone call a KNG and a baby a tone rupia. And our friend 0245 616 028. Prostate, a man numbi, and a bema on in Fiedun watch, and so numbi. Prostate, don't soboko. Sir, a Jadian Catway, FDA for Ashemu Aja to Musa a year. Never be my betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true ya. When I'm baby and ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. A queer for our quo fuma banu wabre. A fra for our quo epo. A banu wabre. A dready for our quo juma banu wabre. A dropper for our ye gears ya drive wa na wabre. A fitter for mason for Ubias Sabro Hano. Make a wine. Would you review now with the wood ointment to chia? Ubehuda obeda. Mirror. Maybe come Mrs. Nimiku to Jenina. Was this in Podi and Yon Abeka? Midbi coach Hojina. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herba and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi. Dodua, the Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mischia, Ebusinia num ebuting immune system. Abusumi pinio, Bia and Yarede. See medo. See, Hepa Plus mixer, and your Juma Ebayan in the Pedro Mono. I feel crana, a bayo one more. A dryer my in general well being. A bushia pom doing him ye, a snippy bia. A bushia watanum Hepa Plus mixer. One says cow hospitals was sevu at the other fofro. It's a man and pefia. She, we a Hepa Plus husband. Ready of her Hepa Plus husband. And you won't show by your Hepa Plus wife. Now, Bono Hepa Plus mixer. A pen for about more money for one quadra in few or pharmacies, chemical herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and my promodina mapa. FD Ashosha sa ejedi nkrato imu aja to mse eye. Nipa dodona na omahwere obunyuma efiri 2017 nanso eye NDC abaye beba John Dramani Mahama ene Professor Jedan no Pokwajema edi animo no ebeye adwumaden ama enwuma aba bebre ma obi anya biaye enam nhihye foforo mo de aba omato de din adwuma pa no so no afibia na wo de adwuma beye 250,000 ene beba ma nkrofo anya biaye ne kyese mfie na mu no obo de adwuma 1 million ene beba adwuma pa nhihye pay beba ma wo mo ewo banking and insurance, construction, agriculture and agribusiness, ICT, oil and gas, pharmaceuticals, and any keka home bebre. Obi opuso suansa na dwuma bia no. Ebenya nkyerɛkyerɛ ewo NDC aban nhyehyɛ ya. Wo mato ne din National Apprenticeship Program ni mu sua won sa na dwuma ne wie na wo pon ho a. Mbema wakade eye tools na ade akɔhyɛ wa dwuma ase. Asɛm de biom so no sɛ napkofo so de wo mu a. Wo so benya aban nnwuma hodo no mu anya adwuma ayɛ wo ho. Na wo benya akatua pa de ato wo bo ho. To abama John Mahama na to abama NDC. Through
Swabio, Druswabia. Election warehouse. Emrena Sansubium, Abaiba, Abaiko, Infinabia, Yatua Bayo Mampeni, Nimrasabia for. I feel way so why now, why na Eba, Emre and a Dachi and a veteran. And into or check FM, your election warehouse at the report, Bedford TV, Atoyen no BM Abro. On the 7th December, Bronya Bosumenita, a Toswa and Song, and a panon son pepe, na a manual semu and before Atnasi, Esia Bragutre, a day, a batu numu, abakosem, Peninsem, and the ones on Sonina, Abrem. Sapania Crofito for more, young fan coming. And if Fafidian to attack 102.9, net CB, or tack lesson warehouse, Yade Mamo Fenchem. OTEG 102.9 FM. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Akwa woni ne ka se bia. Dabi o. Na won ka obi awa abrochire. Dosun. Ah, ne se ye dosun. E se won ni na ma ba ko se mo ni de. Ni mai. Man bi na mi. Na me no ka se wo se bia. Ah, so for na ba on no ni hu di ba ko. Ah, we ne phone book right. E pa ma mi ni na ka se. Okay. Na ti say. Ya ni adimo na pa che wa ma na se wo fie. Oh, ma ba me wo fie se la ni ko ba. Ya ho pa ni da wa. Mate. Ma me so ni number ne ma wai. We ne card number you no. Oh. We ne card. E phone book sa me no ka se wo so no. E di unu no ma na den. 0044. 0044. 79. Assemble Dabi. 34. 95. 62. 41. Oh, okay. Yami adumo ma frausa. Oh. Assemble Dabi. Na no mo nkwana wiso Ghana. Ayo. Na mo nkwana wiso ho. Most of my family they say you wish you had the light they count because they see them my flesh so can say that oh yes my sister we no go there now what you say my boy be at the power me now then me know what say my boy be at it you can to boy the other ya ba kamo awua ya ko bo ni no si dia pa ya ba ani for them about down for ba for so far for ya enti dua no wo se ya ja bo sei kama we kan ho a wa bom prennan ya se dua prennan no ni nyina wo de to ba ne so Beba cho Dabi. Dia hen wo de be to ba. We na me de be dam no. Last one. En wo de to ba ne so. Sense se be ma bia na oda. You say wo se ukunu ne dia ne ye ukunu. Me pa no ne me ko ti ni me drink. Na so wo sore se wo pe bibia fa ba bia. Nanum go ti ni wi. Assemble Dabi. Ade ya refo. Se bia feelings ya be to sa na me pa. Nanum go ti ni wi. Assemble Dabi. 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 Samoba abanye. Wasana baby. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Samoba abanye. Wabo. Wasana baby. OTEG 102.9 Assemble Dabi. Assemble Dabi. OTEG 102.9 FM. Wasana baby. Wasana baby. Nyami. Wasana baby. OTEG 102.9 FM. I can come where you can. Assemble Dabi. Assemble Dabi. I can catch Babu Smiasi. When I'm a sister, you can. And on Sawama. Assemble Dabi.
within the when you mean when you go to the so body when you are ready. Open Punichedi and Paul, your man come and then you go for Kwame Sasura. Ogumiyami no cry. 102.9 FM. When you mean Yami, now one Yami. I'm on some Yami. What a tsunami when my FM. Yeah, that when my FM. That's it. Yeah, Papa, when my FM. And then you go on there when my FM. Yeah, that's when my FM. That's it. And then you go on there, Radio. What a tsunami when my FM. OTEC 102.9 FM. Me did the Krobea, Nana, Yao Asante. Shannon song. Yeah, the data noir. Sapa Pepe. Me say a yard is young. A sayard is shrimp. A free to under Pussy Fiata. Don't hope because you know me and Sasso. And then me name a bigger foolish ya. And what Asem Beba. And you made you for fra. Now back to now. I will go there. 102.9 FM. And it means ya. Now the ya you the actija. Ebe ya Asem Beba. Ya wake chita no. Asem Beba yo. Asem Beba ya. Asem Beba yo. Asem Beba. Asem Beba. Asem Beba. Asem Oba. Abode. OTEC 102.9 FM. Asem Beba. Na me see me be pesika o. Dan so sa kwankwa hia ni. Anye yade be ya ne se mesa kominji. Ye. Awia yama ya hu ha. Yanchiacha ya hu famra 102.9 FM so. Ahaye Otek FM. 102.9 FM. Sabre yeshia say de Asem Beba Dabi dwumade no oba besom. Da ne da ye kan de kiretie fo say ye de suan de afi ye de kire ye ho nso ade e wa afidi kasie yi so. Me di de Krobea Nana Yaw Asante. Sabre jata no aginadwa. Apesa makana na nie. Oji aman nie. Enen sam hudwe ko twi kobre ma ye de besom. Ewa afidi kasie yi so. Ena me ne mapamfo nyina na agi adwa. Ba bibiara wo wutie yen. Obetumi nso asa hweyen live. Ewa YouTube ni Facebook ne so. Okwa ya hwehwe Otek 102.9 FM. Sa wokwa ya hwehwe Otek 102.9 FM. Na wo hwehwe na hunu ya share yen. Mo amu Facebook no. Eya mu nhye o. Na momfa madwenkyeremra ensem hodwa ye de besom no bibi biara wonso wo kafa ho no de besom yen yenso ye de besom atiefo nyina am obi biara nso ate wonka sabra kro na emu no ko YouTube nso ha ye stream show ne live e wo no nso so odi obehwehwe Otek 102.9 FM e wo YouTube ne so e ho nso dwumadie ni dem live wadwenkyira awowo no toma ne yendo ne yenkenkan ewa afidi kasie ye so sabre ya meka say nanampofo bereba agiedwa akrompofo akwaba ya ni amenya Krobea mi free baby na mabu obi maso yes sabre kura wo ko US mu a wono mo to aba omuhyem den enso makwa mo me ho na me dia hye baby abato no menye US ni ntimi to bi enye yi akwa na me ho be kire mi wa kontrio na sabre me da ko
Sabra. Me be mini woman sub. Dabi. Enti me say beba. Ama nipa ba besre me. Eno dia. Eni esa na tie dia obi ma so. Asase bia njiri fo. Metna ho no mawu. Dabi e ma onka ho. Adentia. Akra yende nyame ase na yenche yetie fo nyina. Okay. Ye ma wonka control mu sa because say kai ko na chi ana nsai. Okay. Kai e ko na chi a ensai. Okay. Enti se kai ni si ho na o ko na chi a bisa se die nti na kai yi e ko na chi. Ubisa ana we hu se atia bisa eni agro. That's it. Se utin we mbisa anya agro no. Enti akwa ni kai ko na chi de kai na say ana. O Dabi ensai o ko reverse. Yes so Daniel. Okay. So what you say? Enti abrabo no sa na tie edu ba bia se wo down ho ana onum akra enipa bebre fi se sebi ebia me to kwan na meye yie ebia oyie die enyina kontuo so hwe nyame de obia chede de man no sure ebia wo de ekuayo se obenya mmoa benya mpreko benya nantwie dabo no anyenya sa confirm ne nema no wo de anu no but wo do why you object kitchena wo be kuma se aba beton ana beton pan no Oba kuma say be top pan no oba kuma say be fried rice so one hwe ya san ne ma nyina no until say oba ye de nyame de ma wo no enye ye okay eno ne ade ni be brain tan huye say de ne nyame de share me nsa ale ti because obi wa ton mo kotimi de sidan moko aye na chede ye de ma no yes obi ye dokono uka so onyai dokono ya onyai da de ti na onyai onu no fi se dokuni mu no onu ondo nya dey efiri mu but anybody say ni bia pese otu ekọ baabi na oba o de me ma example kra se bia okofa obi firi kokutuom na betena won nchen kra kakra no obetena won nchen kakra bi be 1 month pa so sakon the back adentia ne hokoche aden asmasi kokumasi o wasaba akwai ne ho ya ayefe ne ho ya ayefe bitase de no de bae okay eto obi am so kwa brochire nim so for play or your burger okay but you say ne burger na bla bon say ne siko wie no so what you say okay eti akra say ye ko na anyi yi a ye nsamra ne ba bia ye furu mahye no ye crash ho ye yi die hye ho ye bibia hye ho nyame ne die ntia odo bedua ho de eden a enye nim guase enye ferie enye niwo so otu kwan na wo saba na be reformed okay ene ye mo meda se eno ye nanampofo berma eni atene nka no na sabre ya ye kasai se wokọ ye YouTube ne so a ye wo omanfo wo so ya ye ne won mu nyina na edi dwuma no ena wie yi ye wo Freeman ya wo page number 2 achianse e wo so eno wo kire sakura ya Krobea Asante ade ba ko a enipa esefata se da ne da ye beyo eni se ema ye wure mfida se ye beda Awurade Nyankropon ase aseda ono ana ama ye nkwa enti esefata say ye de na sedama no afei wo wusu ba na hene eno wo kire sakura ya Krobea Asante ene ye wukuada we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi na sabre oba yabnash pharmacy a takwa makrofo ye nso ya bade mu ha ena dwumadie ne ye hwe mo live ye wo Mr. Otin e wo YouTube ne so eno wo kire sakura ya Krobea Asante ene oba Anavon Fashion Center kodie nso nkwa ene me nso me ne mapamfo ni nyina enso abadem na wie me kan de akire mo sa Asem Beba Dabi fo enche ye be pamata de papa bi ne ye de aba be che mo ye da se antimagi ene bo aman sokofo nana onum nyina nso hwe mo live Abdul Fosu Malik Mufti wonu nso nie ene wo kire sakura ya Krobea Asante oba manso adubia wapo filling station a o ye live de bia ye bompa ye mamo se Awurade Nyankropon won kamo ho won moamo na da ne da mo nsem pa mo de besom no muntumi nya hoden famra afa ya Freeman ene wo kire se nana se ma be pie kentampo dwom na sabre mi nso be bie mo YouTube ne so ena me hwe mo live ye da mo ase ene mo dwuma pa ne mo nsem pa da ne da mo nso mo de ba nana ye frɛ me Apia Brains me wo Pankrono Estate awia yi me bomo abaso ene mo nso mo ne pa da ne da mo de ba besom HS the Roy Fashion for ene mo chese na ya Krobea Asante awia ma ye nchiachia wo na ye nso ya bo ada mu abiebiem e wo medoma kumase ya ma se kwan ne so nana ye mfa wunni agro Master the Roy wa ha na na akua ene Hasana adu sai poku wonum nyina wa ha ye nyina ya bo adem na ye hwedwumadie ne live Mustafa Sayid nsunie wose akra ya Krobea Asante awia yi
asɛm bɛba da bidwumadi no montɔnkɔ so mo nsɛmpa ne mo nnepa a mode ba no me papa Said kɛse ɛne me maame Auntie Mary na wɔn mo mfa uni agorɔ ɔmo yɛ very addicted to dwumadi no. Okay, okɔ yɛ Facebook ne nso so a yɛwɔ hɔ nsɛm hodoɔ a mode fa hɔ ba ne nyinaa no awia yi yɛbɛkenkan ne kama ɛwɔ afidie yi so na yɛde ama mo. Na dwumadi a yɛdie yɛ a na wahyɛ ne nso sɛ yɛwɔ akyitaafoɔ potiyawfoɔ a wɔnom ɛboa yɛn yɛwɔ Dawood Scientific Herbal Hospital ɔnom na de Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment aba awia yi ɔnom ɔboa yɛn yɛwɔ Time Herbal Mixture a ɛyɛ aduro a KNG foɔ na de aba na adɔfoɔ aduro na aduro yɛ sɛ wonya bi a akyidi yadeɛ no ɛte ne tɛ yɛwɔ Nask Herbal Clinic yɛ no no yɛ ultramodern herbal clinic yɛ sɛ woyade na woba ha yɛyɛ hwehwɛmu na yɛde aduro ka ho yɛwɔ Agbɛvɛ Herbal Hospital yɛ enura wɔnom kura mu no efiri tete wɔnom de mfidi abɛka ho enti woba yɛyɛ hwehwɛmu na yɛde aduro ka ho yɛwɔ Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwisam no ɛkwasɛm ne sɛ egyatuatoɔ ewunya bi na sɛ wudi a ɛboa wo ɛma ɛnepa ɛkɔ so ɛde ma wo ɛna woba aseɛ ha nso a yɛwɔ adɔfo a wɔnom nyinaa nso ka ho bi wɔnom taa yɛkyi yɛ a wɔnom ɔboa sɛ asɛm bɛba da bidwumadie no yɛmfa mmramɛsom saa berɛ yi adehyeɛ yɛagye adwa na yɛba abɛso ɔbaa deɛ kyea me wɔ hɔ akra me ba den very good awia yi yɛhyia na yɛsɛ ba abɛsom saa pɛpɛpɛpɛpɛ da biara da sɛ yɛba sɛ yi a yɛsi yɛde dwumadie nsua deɛ yɛsan de akyerɛ ho very good enti ɛna awia yi no kwasɛm ne sɛ yɛbɛsua deɛ na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na wɔtwe mu yɛde asɛm bi to dwa ɛwɔ afidie yi so asɛm a yɛde to dwa no deɛ na yɛpa akyerɛ nyinaa ne sɛ awuraba bi sɛbesɛbe awura no deɛ wayɔ ɛne sɛ wakɔ akɔfa mpena na ne mpena a wɔkɔfa a yɛni mu no ɛna yɛsusu sɛ krakye a ɔne ne twe mpena no ɔde na kɔgye sakawa ebinom nsɛm a wɔka ɛne sɛ awuraba no ɔba bɛwuo no sɛbesɛbe ne baa nyinaa porɔe yɛmfa atesɛm ɛnya asɛm enti yɛtu anammɔn akɔ awura no ne maame ɛne ne papa nkyɛn ɛne wɔn mu akɔbɔ nkɔmɔ saa pɛpɛpɛ yadeɛ bɛyɛ ne ku wɔn ba no na anyanyam bi a yɛ keka sɛ ne boy ɛna de na kɔgye sakawa sɛ akwadaa 18 years deɛ ɛdeɛ na ɛbɛba a yɛbɛtwa wɔn mo no saa enti deɛ paa pɔtee ɛne ku ne ba no ɛna awia yi yɛbɛwura hɔ na bɛrima no a yɛde soboɔ ne nso bɔ no sɛ ɔno nso de awura na kɔgye sakawa no yɛne abranteɛ ne nso bɛkasa wɔyɛ small boy a wɔwɔ mfinhyia du nkɔnɔ na ɛnɛ mmerɛ mi bu sɛ o sɛ nkwadaa nketenkete nso agye sikadura ɛno yɛ asɛm a ɛdi kan asɛm a ɛtɔ so mmienu sɛ mobɛkae a asɛnkɛseɛ bi ɛfiri mfimfiri mantamu mpɔtamu ba bɛtɔ dwa sɛ awuraba bi sɛbesɛbe ɔyɛ aduane adwuma na ɔnam kwan so a wɔkɔ fie a obi ahunu deɛ ɛyɛ ɔyɛ ɛna egya ɛti si awura ne so na awerɛhosɛm ne sɛ ɛhyi ne mfii mu no ɛhyɛ yɛ arɔ ne ba so nyinaa o awɔ ne ba so nyinaa ama nwi ne nyinaa kuku yɛde awura no firi mfimfiri ma ntamu abɛsia kɔnkran setede awura no ɛporɔ awiaberɛ mu yɛbɛwura hɔ nso na yɛbusabusam sɛ anyanyam biara biribi wɔ hɔ yɛ a awura no wayɛ nti a ama saa deɛ wɔ yi aba anaa ɔsɔfoɔ bi wakɔ akɔ firi apɛtɛhye ɛne prɛko nam akora yes wakɔ firi apɛtɛhye ɛne prɛko nam saa 2.8 yɛne ayɛ prɛko yi prɛko nam sɔfoɔ pɔk deɛ yanoa no sɛ na ɛpɔk ɛnoa na ɛpɔk wakɔ firi sɔfoɔ deɛ wɔ biabaa ni bi no sɔfoɔ nkwan no gu ho no ɛne apɛtɛhye wafiri saa 2.8
Onsofo beni. Owie ya no ba bia wogina preach no. Wagya hogina ho. Ewura na wo ko free ne nsa ne pork na tete na akɔkye no. Na taade waje ni mobile phone waje ne babro waje entika no. Wa season ni na. Waje babro so aka ho. Se kosi se 2.5 meba. 2.8 ne baba no. 2.8. Of van your man no. Ewura. Ema wan so ni tiri mo odi o babro ne nse nko oje. Na ya behwe. Na se wunim se bubuafo a e wotan nyina anyi omu nyina na ya bubuafo. Se eya na omotetetem yaye no omu sres ka no. Ebinum wo ma se wonom na yo. No omu sheda pa na be konkon ho. Apra. Bubuani bi a wote ne ba bie. Wo sres ni sika. Sa kwa ye fake bubuani. Abo aponche na aba be pam ne free ho. Ponche na so fake. Fake bubuani. Abo aponche o. An so fake. Otumi aba be pim owura no. So fake. Eni nipa no aba be aponche ni nipa ntokwa. Oni nipa na ba be ko apam ne free ho. Oh good. Eni aponche no wo ani. Enya aponche hunu sa. Ade abehwe sa aponche ne wo ani anaso oni ani. Videos e wom nyina na de hye awia ye de be sommo e wo 102.9 FM. Otek me din de Krobea nana yaw asante nkoma ye die se wuntumi mfa wadwenkyere emfa YouTube ana Facebook a obetumi ato adwenkyere no na wo de amane yen wo WhatsApp ana normal message eye 0244 211 772 0244 211 772 o de wadwenkyere ne fa homa ye ne a normal message o WhatsApp message a ya type you ni nyina ya beje na ya kenkan ne kama enso edi amawo sabre ya ye ka se yankai mo se United States of America bruchime mu no onomo abato no ne kan eguso koso na wo hwe the international front media no a projections a wonomo aye kire se yewura Joe Biden wo soro pa ya wo betumi yedi nkonim aba be ye mampanyini earlier today no pay na mampanyini Donald Trump ene sentrofo be kasa ye address United States say enyoma bi no koso a wono wote ase enye yie because ofe states ni bia na olidi pa ye nya asem ketwa afei within a twinkle of an eye eni teta ba kope na de na dane enti wote ase enye yie ba bia keka kono obeko Supreme Court onomo nane wonomo lawyer fo gum na wonomo akọ Supreme Court a ewo US manimu no omo de tabo akwa akoto abato na ayeto ne kenkan kura so sabra wo kasa no na be de akire owura pens ono nso ene abusia ni nyina agina ne nkyai ena we deliver nyanso sabre eda so a ekoso eno nso ye folo de ebesi bia no yemma atiefo nso aso ensi ewo ho awiai apostle akwaba ye jana na Krobea ompom to say Yesu adom me ho de pa very good adehye enawiai ye hye yensam no ase e de free asante mantem ye mu ekura ye frɛ ne kwamo na kwamo eye asante man kuro ya ofiri hɔ a enche na waduru edweso asankasie bi ama ne homne so ya ene wokɔ social media so o newspaper mu ne de keka ka ho kura ebinom oka ya wono mo kyerɛ sɛ awura ba bi wawu kɔ fahyewo ya yɛte ase a ɛyɛ na awura no ɛwɔ mfinhyia edunwɔtwe 18 years ya yɛfrɛ no Angela Boama Amoa ya ebinom nsɛm a wɔka ɛne sɛ awura no wɔsusu sɛ ɛyɛ ne boy ya wɔno nso wɔ mfinhyia dunkono ɛnestapia ɛna de sɛ awura yi akɔ sakawa na de ne binom ka ɛne sɛ awura ni bewuo no sɛbe ne ba no ohun sɛ akrampɔfo ɔba ne ba no ye wɔ nkyikyemu ye wɔ the right block ɛne ye wɔ the left block ɛne ye wɔ the middle belt middle belt no ɛno ne the clitoris ɛna right block ɔno na akyemu no enti wɔn mo kyerɛ sɛ right block left block ɛne middle belt no ne nyinaa pro na asɛm we ba ye no na ye te ase a enye yie enti ye ma poso se wondi sa asɛm nachi na ye hwɛ de tuam field marshal akwa babio ye jina na Krobea very good okɔ kwamo me kɔ kwamo we he kyerɛkyerɛ ba bi akwamo
nana kwamo ewo ejuso abato mpesua so na ufiri kumasi ha kidetia na ekwa obetimi afaka ewo Dr. Mensa anase Roman here nimu ho anase edum bosef manimu ho obetimi afaka akọ ejuso okay ewo ejuso kwan so edo obefa tech na wakwa no wakwa kusi fomesua ufiri fomesua na wokọ kwamo okay ufiri kwamo na wokọ krapa ansa na waduru ejuso enti we no okọ kwamo we me kọ kwamo efia ankasa kwamo fie edi asem na wote yenti a edi okoduru kwamo fie yenti o yo akrameda se yema asem bebeda biatifo nyina aha bio na ni na ne se na otwemienu ekọ ne na otwemiensa entam so nie na yenya ne ntie se ababa wa bia wanya mfinhia edunwotwe ne din a nina eneneja edema no eye Angela Boama Amoa na dodo na afre no ohima anase Angie ana ohima anase ohima na oko school SHSB ewo ejuso man na afi eba yesha afi asi ena yade ebo no ebo akoda no enti ontimi anko school bi no o register bet edru time say yare ne ye den no ontimi ene wo mo wi afia no anko tro enti yo dada mu ama awofo no koya senka omubenya na yaresa ene na hoɔden ama no nanso anya yie na baba wa no ati nananom ɛwɔ nsiedo wawu ni wuo ati no ɛna ensem bi ɛbobo firi akire ba sɛ krachi bia na ɔne ne twempena omususu sɛ ɔyɛ sakawa boy na ɔde krachi no ababa wa no krachi ne de ababa wa no akɔgye sakawa ɛnu nti na amanetimi ati nananom wɔ nsiedo yi na ne nyina ne sɛ obewuo no na se ɛproi sana manfo ekeka se na se eproi ne ba ne de se wona odidi awie emfanche emmoa moka ansa na oba bewu enfre busuan ho eyensem a amanfo keka na okwa amukro mu ne de bi ni nam social media ena me kan enti yekoba ne saa no ene na obi e kan de ope oba ne obekọ Instagram obekọ Twitter na chese ababawa no ho nsam de free na otwemienu ba na otwemiensa ntam so se ne bi ka kan de odi ni wo no agini deepa what trendy enti yakoba say no na ebi ka say de nkofo ka say krat ne kwaji skaduro no eye nokre ebi si enye nokre enti yebo eduedue mu kokope ba bia ababawa no efri ene ba bi wote ena me yekopie mu okwamu yi na yakọ okwamu no yekokosia abusua ni ne yakọ ye no na enam sa ababawa na tina na mo nsedu ntina abusua no abodwa o matena se enkofo ebe mu hyeden ne de keka ho nyina enti ekoba asa no mikokosia opapa ewo dwabo no mabo no fie no ase ewo kwamo abaya ne papa ababa wa ne efra no Angela Boama Amoa ne papa ankasa ewo fie enti bede omubusa me kwan so ma me so me de mama ne ebo wo mu enti ekoba ye no so no omunya ntobase etietiremu de ekofa ne yare ne baaye ene de no kure wo mu ankasa ekyere yen na me ne papa ni di nkomo no na o kire se mibusa ne senti ensem a ekoso ewo social media ne de edit no yasum nyina se eye no kure se ne baba ya e fra no Angie obewu no na se pro ye no eye no kure sa na na o kire se no kure bia sa anim na obi obeka sa bia no na eye nkontompo na wo twa ana mse okay se no kure nim na nkontompo na amansan etwa de a odo na ne ba no onsi mu entre ye ekwan be na ne ba no efa so eti nananom ena o kire se yesa afia se na ne ba no eho sha ase se dodo no nti ode ne co living waters ene edusu government hospital ode ne tini pa hospital hodo nyina ne omomu ye bibiduru nyina ode ne tini na omu a na ayese eye enye eni timi di bia be bosome utu sa baba no hwan ne dene na okọ school mu a na asaba no mu de na ba fie enti omo de ne ko herbal hospital bia no so wo Kentinkro no ema papa no embe mani nduro a omo de tutu nduro so a fe mu hwese de ko na ani ayenyan eno mo bo etire de ba konfa no chi omo de ba konfa no chi omo de ne fifa mfidie mu mu de na de se nkotodwedi mu ne ba ne sisi ati no enti etire na doctor de report wo ba kire se ababawa no enya cancer kokram
kokram na said the nkofo keka say na se na pro enye na se ene pro e na emom no eye ne to ho ena e pro ye enti yenko ne yenko nkotie asɛm a ababa wa friend Angela Boama Amoa opapa nkasa opani Alex Ben Amoa odi tudwa ni enti madam ma odini say ya from Alex Ben Amoa e pacho obani Angela Amoa e pacho okay enya ntie se bano etinananom ewo nsiedo na nsem bi a ebobu free echire bano ebinum keka se obano eye krati bi a na umsusu se oye ne boy ene de nakwa akwaji sakawa asem no nokura be pa ne wo kwasem no se nokura bi animu obi amfa me bankwaji sakawa me bano yare no wa yare na ebrese mu nyame atonsa afre no amu akodadi Obian fa me banko je sakawa no obian so ntimi mfa me banko je sakawa e ma no nyeye na ekwan be na oba no efa so etina nanom ewo ensiedo oyare ahyasie no na oya o se ntimi enya ne nan tini so e constipation ti ye no ko ayarehwe wo living waters okoba bia wo ha na wasa complain say ne ye no ko tini parents aso no me ebusa oduyefo no say de potin na ya abofra no na order di say the ayen no ni awususu ni gise o ma no koye lab test fufuro bi to try krata me de call lab koye test and this test no ye de dade atia bi wura na video mu kwa kire twitwa honam no nketenkete miensa di gu atuo bi ansuo ewu mu esiri ano kama sa de ma se emfa nkwa na lab no mo so koye further test and one further test no report I ko kire doctor no all living waters no friend Dr. Aaron ono na o kenkan akire mu nsem se eye cancer na ha bofra no nti o my referral letter ama yed no ko konfo nochi ntime ba no yare na o yare ye nti ya yare no ana imukun a yegusu ano yed no ko ensiedo okay obi tie obi say yare ben ko ana otimi yare ya ebinum susu say sakawa na krati bi na kwa akwagie mokokudu konfanote no omu sini picture mo say eden na eye oba no edu konfanote no kwasem ni omodo no fa sanse na lab test ahodo no edikan aden edidada nti no be for confirmation seeking almost do no for a series of tests mo endoscopy MRI x-rays ahodo ne ade chi almost establishes say indeed a cancer afi the atwo no say yed no beto aduro so eye omo chemotherapy ne radiation yi ebi nti sa yare no mean to this if a type of cancer omo kan na that din na me refie but cancer yare na ha bofra no okay obano oyare da dem busumi ananfie be sei in fact oyare no fa no brekakra said no to hopa na de min kan say na busumi be say enum but me de yare ni nyina bomu a busumi be say nson ko ngopi onyanfie sei onyanfie edungotwe no ko school pachowan Owajusuman Senior High School. In fact, now a candidate, but went me and to the Esan Yarianti. Yanshe Obano na sitemu wana oye no neja. Usu say a day na a bebentia Obano kwa wuachi ye de beta gonna say obidina jisakawa. And Americano, the banono. Na the Atiana say, Okwa wobe sabi me ninechi. Na yonko fo ono mo nam no soso minimum adwene ada won tremo but ye minim fa me ba ho no nyi obi na ye no yare no yare ye na yare no so no aduruyefo ade adadi mi yehu yi yare boni pa nsem oni pa kandoso but ade ba akona na minim honhom afam mi ye Kristo ni nti ne ye de mpa bo na yeko honam ani na aduruyefo na ye dai na ehwe no ebi asese eso obi anku a wawu yare bon we anya nkwa owu na yeden ena eba yare malaria de ekọ typhoid de ekọ covid-19 de dom bebre yeden ekọ ti yare ni mu ba ku bi na abo me bayi a ono so edineti na nanu wansi adu
utremu nyina no wa me say e cancer ena na e anji yenya nte se ebra wo betina na mo nsere na se proi no kura be no nsim hunu keka bisa me bana yare no minim winya akro ba be hwe no hunu se na se proi bibia etisa anya me ba no no botox nye ni passe skin no botox no esanse na ohuru ntine ebebo mpumpunya na ye kuro nti yenka ne se ehoho ekra ena na ye treat. There is nothing like say na say ye dey na say eproye but no when you swollen botox na near there ena na ma untimi so ringina ho ye dey ho nante nti eni nyina ye busremuka pemsefo ena kika sansem no kure bia nim videos ni pictures bi ni nam social media hetrese obano woni krati bi gina na ti na ofefe na no na fono ho we are tregu ase se krati no e sakawa boy o ni na enjoy wie no a o pianeti ko se won kono e no de na sinsu akoye bibisa o say video ni bi video na obehwe ne de hu sa abemo ane abawe agina ho de wo mu ye nyina ye ni so ade ena de omo twegu ase a omo keka no eye de omo na eka bofra entino me tuma social media ne edomo a etse abo sa brand no mo mpena kira kwan na memme ni mabusua ne de ye ni ma brand bia na me gidie so nkire me se minyame a me somu no se me bano kwan kura no a obi bitimi dina agwakoye de usika na emma enye ne kreda eye botirimuka ensem ene omo keka ndi so mu wo dwumadie ne hwehwemu bi a brand ye kro no social media what media ye you know trace no ne hu no ye be hu na setena mu ene me ba ne sika ne de ne nsanye de enka na nya no kure so da yare na abo akoda no na yare mu de onyame pe no waye de ene waye na obano ni su ene ne ban efiri ne mofrase a odete no abepim sa abire no wote senti a nkofo bebre ka se oye slay queen no kwase mi se eya wusu na mede ma me bana nka meka so oye sangwan oyo bi odo bia asafo a wo mu oye na famu de in fact odwan mabulu ko aye friend no the Adventist Youth Organization ana wo hwe mfi a wadi a wo fa ne yare a woda ho no okoti firi mu a ifri mfi nson etiko no na akwada bebo no bra abo no bra sei na wo call secondary school secondary school sensema beba wodwuso ma nyina no wanti abofra ne din yedei eni se de amanfo susu se akura no kodu sa mpempen so no meti ase anya dei enye yie no kre se wo ko wo bai aketisia akwanya birimu no obetime ne mranti ayedei edi agro akwa ba ye bibi etisa no but not to that extent said de omususu no modern adi wo social media no na chese de ye titie nyina no busrim ka entisa se Angela obidini kokoji sikadru ena manity nananom ewo ensiedo nti wo we ye gya no oti asem bi sei ewo abonten a aya na wosum sei ene na mafo mo pen so di aba no de bia ye kan sem a ebeye enigisem nipa nti enya brekura mfa nya de wo se ye ti no bi kura fo no bi kura de hu de no afekire ne saa no ofolo enwoma esisie bwe mami ejitu mu se enwoma edi ahim no bebre no kura bi anim na ye bosire muka me ba no wayare se de obi atimi yare ebidimi yare da ho mfie nse obitimi kokoma aboso me miensa no oda ho yare ni mu ba ko na abo me ba no a no kwasem ni abusua ne ye yafamu die ne adofo asafo empo adwuma meye emufu nyina wona ofra gichi ne bencheye epese ye behwe se hunhum ne honam nyina no akra ne benye wodie ene woko enyu bia mesre wiase nyina se omfantu ontrim se enyu obi na de me ba agwagwaji sakawa na entimi susu ensi entimi nsi enti de omukeka ni nyina ayi obi adwene ene obi ebi opese wo se gume ba na nimu ase nanso nyame ne menni wo montemu adansefo ono kwa na oba eba cho Dabi me won kwada ma akoma kunsia mema miensa ma miensa ema no ono no oyekuma otoso miensa mi husu de mi susu no akwara na nam no bia o adamfo ebi kwa na obi ani bre no be ba no ho ofe papa no obosi uhunu a o a lovely girl
so on me chire no enti ne PS obi ani betimi abre no obi betimi adwen no ho adwen bone obepese obegu nanimu ase but obi ani asase so obekine bo akora no ne braso na minimi yese akoda din ya ati asefo ayenim se ebewu no na wo se adwene ye ho enti obi he okeka nsemi a onni nyina so bi obo ne tirimu eka na social media so aba eduru akire no ayo mo asemo abusua ne de impusi empisa efise abofra no yenim no na ade amanigi pa na se so ofumu yempo a bo memmanim o ma me anim ne abusua nanim no akra no esre hu no obo hu mpaye sre bone fa free na se nyame asem waka ye no kura dia 1 John 1:9 when I confess my sins my Lord is faithful and just to forgive me all my sins and to cleanse me from all unrighteousness and from so onyame na de che nyani pa de che onipa bibrebia ntime mfa bone nche agi onyankopon ntime ba no so sre bone fa che na enum awurade atons aye mani je kese se onyame ahya abusua na nyim onyam timi nsem wa meka twetria ne se o take FM nyame shramo se mutie wo die no mo betie enkwaso so edie na atiasefo emfanye futu ene akwanya ba social media ni ade no enye nsem eda so nyina na ye no kre okay we owura Alesben amwa ono ne papa Emma Abaya Angela Buama 18-year-old ya ebetodwa se ne boy ede na kwaje sakawa but ebe wiye no papa ne kan sembi ose ebra akwada ni bewuo no oso obo de empaibo obo ehum paye eno ye de empaya ehunu paye body fache na obusa se die ho body fache na ne ba ne sreye na ebusa no e ma wo kire se eno de ontumi enka oni ni nyankopon ntem asem se me komi nkotodwanim na me sre body fache efre urade ho a enam se megidi se nyankopon na de betemi nti na me ka kire no enti ehu hia se ode ne ba no enkomo oni nyankopon di ye obeka kire yen amatiefo atibie okay na wo koduru kro ni mu no empotamo ho na de na manfo nso ka na ndukro se ensemba se ya krona nkasa asem ni besi wo mu no odi obi abeka ebinum emabru ni titiru ebimu wo ka se o nukre asem ne de nukre pa boy bia ni di ko so woni no nukre na abusuane pese o mukatakata ne ma bisu eni ntino mo yesa na boy no girl no obi na de na kwaje sakawa a man as a proye and a bimusu cheso and yanokre girl no said de on sa papa no crack kan yatetin wo SDA akonhwefo so mi mu akran ho onye basabasa enti so bi kaso yesle kuna wo mu nim ne de enti sa na emum ne bi ayenim guasia bi and obi pese o kande to akran so ebi ka say nokre and ebi so say enye nokre sa na binum ka no kwan mu kromu ho okay etiefo moma yenko ensam no a eba social media so no na me be show mu video bi ewo YouTube any Facebook so odi ekwo ko Facebook so ana ko YouTube ne so na hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM I want to show you a certain video and in the video muntie de make ani video ni mu no ohunu se wura ni a awura ya ye kana semi oni abrantie bi ete kai mu amuntumi nko na mu nkohwe bi no mu betie sound ena enyomo bo ena sane ene ma ye wo mutena kai mu a ya wo de ye money following ofa phone no no de hwe ne so no ofefe na no chibre no ye money following enu bi ena wura na ye ena baabi nso abrantie na esuso ne twempna wo na koye saade no abete na chi aso ne wodem ena wo fefefe na fono ho enom ne de kekeka ho ena beduru baabi ase obi kokosra abaya no etwa besi ho ena awura no ete edem empaso na wosu na otiatiam ena na wiye no obi ka kire Ghana for say muntu mu hufuo gas yaba boys yaba saka wa no omode moje munya botre adom fa video ne to so monhwe video no ewo YouTube no
na mimpushi sound no emfa mamo enso ewo radio ne so entimunti let the thing roll. Oh my African lady. The ebo woman no eno ho video no na wo ho no. So watch on your Dabi. Oh my African lady. Ka ni mo no. Me want to say my name, my wife. Ooh, ever since you came into my life. Ooh, me showing you my paradise. Ooh, so me ready for the price. Ooh, tell you my mind. And say kabesi soon so. Soon in here. We ye kasano. Fetsu omo foma me wate na scarpet na omo da care mo yusu car no omo ana se kum girls no me so wonu bia fetu ne for cause girl no scammer na eku no omo ane boy yes scammer no dey na sinfi akodi sika no na go ya bra from January na se apu. Okay, enti we ye video no sambo bio me pese tie for say tie bio enti repeat it na tie for hu mun san tie bio. Oh my African lady. Oh na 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 me say baby. So watch on your Dabi. Oh my African lady. Oh na na me want to say my name, my wife. Ooh, ever since you came into my life. Ooh, me showing you my paradise. Ooh, so me ready for the price. Ooh, tell you my mind. No man Israel. Fetsu omo foma me wate na scarpet na omo da care mo yusu car no omo ana se kum girls no me so wonu bia fetu ne for cause girl no scammer na eku no omo ane boy yes scammer no dey na sinfi akodi sika no na go ya bra from January na se apu. Okay, enti we ye video wa ene ka ho a eba social media na apostle papa de confirm video no wahwebi a wo kire se eye ne ba no ena ewom a oye o mama na film bara blice o ka se ye ne ba na me busa no ho asem e ma wo kire se de odi kan kire mu no ono se akura okoye sese de se wo pia onim de okoye nu abonten enti videos no me busa se wahwebi na o se an wahwebi wanhunu se ne ba no ene nam social media so obi gina na ti a ofefe na fono ho ayo no a o chese yo na sabre wo hu se na ne ba ne we no wo school ana se na owo ne nchen na ebi o ne boy ne call be o chese ontimi hu brekura sa video ya akora no koyeye onim brekura video we sei akoda no kokoyeye se no wo school mu na opie free school mu kokoyeye ana se na ye weekends bia mu nko school ena oba efie ebabeyeye ontumi nka edakoro. Okay, meba Mene Ernest Apia Kasa. Ernest, good afternoon. Good afternoon. I want to say Ernest. I'm go bad. Okay, me so nyanko pon me ho ye pa. Ernest ensem bi koso Ghana ha, but only endipa ubetumi aboa yen na sa wo be san wa wuti ana ubeyi wa wo ho ano ebeboa wo pa. Ewura ba bi a ye frɛ no Angela Boama Amoa. Unim sa girl no. Edie na wate afa girl no ene wo ho nansen. Oh, never matter the baby. Ebi ne dey. Oh, ebi ne now ne am been a day to and as someone in a party sakawa who can do in sembri. Wo ne scammer na manfo ka ho asem na na. Oh, maybe they mean to do maybe scammer na mo kan.
wahu video bi a aba abonten na Angie ene boy bi ya wono nso ase baako omo tekam baako otare nafono ho no ofe nafono ho wahu sa video na bi wahu bi bahu video ya wo na wo video ni mu no yeah. Okay eno no e kire se na wo ne girl ni wo bibi ya na oh Dabi na dia na na eda wo ne Angie ntem oh okay Angie be no you be a obeni yi pa na madam na oye wadamfo na onya wo girl oh Dabi no Asem Beba Dabi na Angie enya wo girl pacha Dabi what say you say o de na koje sakawa pacha ma say uyu hu ano say oh pacha say in terms of what everyone so if it's a overhead video na na omo recording bi a girl bi and I recording it be ba one sense na girl na downfall na ye ne boy come be na den and feel slow after this guy and yeah ma that video no trending na if I recording na ye ba one ebra bay na sa video no de yi ebonyum o mama o papa I meet my guy in paradise eno no bra bay na one guy ni yes sa video no Asem Beba Dabi video ne dey different videos na I can see different videos different videos na I can see na last year videos na those one last year the end those one what Kumase ha I mean let me Kumase I'm at home but say what to free ha kwatena he they say them too free they head now and say wo boase ya see ya asem we yi ahunti na amwatu wadwane free Kumase akwahye boase oh pacha Dabi ya plan na okay my yanhwe video ni mu no ye hu ka wone girl no etim ka na ye wa wo ka ya na pacha Dabi na meka ukobo mokwa pacha ka ni mpono na nya hwan na etwi na nya me na mi chika na ye hwan na etwi ka na dey uba enti uba na na oni ni tim na oyesa snap video no ena ba ku bi nso na ne hyedem ena o fe na fono ho eno nso na ye hin Kumase ya na oboase na ye Kumase ene esa ge no no ye wo mpena oh Dabi no anya me mpena na no ye wadamfo a ekwan be so uhu ne wen me hu no wen okay ga ne dia na me madam fu bi na me hu ena mo wadamfo bi so na uhu no sesen ye pese wa wo clear ni o mama ye enam wadamfo bi so na hu no kwan ben so na madam for girl on what they do for ni ni da enti de no ba me ho wa metum ena one an ena be do kansela enti enam da ga na kansela enam sa ga ne so na ma hu Angela we yi ni ma wa na pacha wa ni ga na me ga no na nya o ga no Dabi but na ga Angela ne ba ho wa makum oh na nya zo ba me ho so o ba me ho personal ebia o ko be bia no afa ho Asem Beba Dabi na wan kasa yeso pacha enti wo wadwuma wa sa company ni mu ye de mo je nyoma koton ana mo market oh pacha Dabi me ya advert ma company o ya advert ma company no esa asa uye PRO ma company no pacha say uye PRO e ma company na uye marketer oh pacha Dabi company dey various department enti wo department ben me department na me advert ma company no o ya advert ma company no okay and then mama opportunity wo take FM so ya advert ma company no na me hunu company kro OTEC 102.9 FM why the advert me say bia like bonye man hu dawu na say office work Asem Beba Dabi o ya advert no computer so te say internet so ana
aha nti mo advert na mo ya no department no mo de mo ya advert no wo internet computer so amanfo sa wo yes scammer say internet ne computer de scamming se mu ana oh zanye entisa do yo internet so scammer nti di ande ya advert nkwa na wo ye no internet so na what is say Angie wawu otre ne yare otre so yare onyonko no otre so yare no ye den okay me according to time na me ni Angie satana no so ya Angela no like you be me fan for granted every so on say na also na o man dey me fan for granted o fan for granted aha and no chere say o fan for granted ne chere say me taking it serious you know we are like taking it serious now onye serious aha it was very good now o fan for granted o fan serious aha okay to aso and the time of fellow captain so ya no na me kwam dey dey bia ni timi end there and I say bia the keep there and ya and also yare and me na me hu say yare bia dey order to ya and me mu dey na ya asa gona wo na obi o yare de obedi trim de e wo sa yare yi ho eh ono wan fremen kan dey or me yare say ya na say bia e no say bia yare me hon fa me na obi a wo ye ne nyonko pa na ono nso fa o se ne nyonko no na o fa ne for granted na won take ne nsem o beka serious ademtia minister na o ti o perov o obi a na say like o perov wa the best after now yo enti bro o ka kire o so o yare no o ka kire o se o yare ne hen and the one can me baby for yare wan kan kire o se bi a ne baamu wanya problem wo ho okay say ya no ma me video ni mu no ye hu sa one ne wodem ene wo ye video wo hwe ne class no on sha atade e na aba be fe na fo no ho eno no na mo wo hen ozai no sha atade be nsatea de enufo ne pimpim mu ni bia say ensatea na say wo sha na so nufu anu nyina epimpim no enu bi na na hye no o ba je be no sha na ne way wo dem na hotel ba je ne hotel na ye he anu kampo na nya dem na ye he na store he store Angela is store Angela why ne papa store ne sister ewe he ewe tech enti na ne sister ne kura nimu se wo ne Angela ya adamfo ne sister ne de na wo nim je me ne Angela side nko but no hu me ta ena na utumi kod ne store nyina mamoko ye Snapchat yes bia me ko ne store ye ko ye Snapchat na mo kuma no na no na mo fo be nti ebia bakote campus maybe Angela so bia one sister store na me smart wafa nti ukoto ne sister ne da e was store da man ko tuni but na ne sister ndi ohu se oni Angie no eye video calls nyina na tani nim se ni Angela eye video calls and the mean twin bia ogu ba sana ya woni ne ye video call na se o chinchinchim na no na ne ye bi mebo a ne ye video call na o se anya o girl wadamfo keke madamfo enya asem ya benti na bi a wo pese wo yi uti film enti na wo ka se na wadamfo keke tie se asem a ba na be mi ni kuripa se no dia mo gana ko kan se me boy takawa ena dina ko jisa to the boy is coming na kwa bisa kawa first of all me ankasa no me kama ena me fano kwa bisa kawa ena se ke me na msaye no boy onye ne boy Dabi America sa ne se enipa no wawu de wawu onim kata ato enti de wo beka no
eno na ye fa ne se oben no nti eye saa enti se nko no te ase de a ene ebetumi abusa na aka kire ne se no your boy ana no your boy nti wo nsusu se enipa na wu awie no ena wo deny se na nye o girl no na na you adamfo no na Angela ne de no ni kan men ship me na nya ne hwe ne wo na nya ne hwe adwo wadwuma na wo ye ndie wo ye no computer so online wo ye o marketing no online ai ene kira me company na matumi akọ online ni so bi na matumi no mo adi nkomo like say eduma no come to be about office Asante dia Asem Beba Dabi and so ade a wo ye marketing no computer internet so de wo betumi a kire me ama matumi akobi me no come power Ose me say me go come power dia o kire me a me nti ase I had to say that who use your Facebook da na marketing Facebook account am out me nim dia wa kire nti o kire me a mehunu kakra me go school na ma ben oh yeah say the nim dia wa kire every adjuma no campo answer na be fa plan and phone no nim dia just the do fan to me wan tan wa hujuma ya o ya kill net adwuma what you say o ya kill net adwuma ba to me take anya kill net na o ye ba to me mbo net aha me na me busa o hello o ma me no papa ate sa trend ni a wo trendy o mate o mu busa o de oh ba to ma me da wate o busa o de wa busa na shi wa musa o se e de na abanti a o ne nam social media sa oh ma me so no defend me Asem Beba Dabi o defend o onim se nya o hwe no anu onim se wadamfo no enti se enne obi ka se Angie ne sakawa boyfriend ene de na koye sakawa na ye wonso ne ehu wo video nim sa one ne flex Snapchat efefe na fono ho ne de keke ka ho a wo ubeyi wo ano sen me say there good na attend na obi ere but no friend our me na ko point the me na sakawa boy Angela and me me my girlfriend na ayi oyi wadamfo adamfo nso de mutadi nkomo obi ayi wadamfo no wo kire wo se bia nipa asumasi ana obenten ena ye me boyfriend ana o kire wo oh Angela boyfriend Asem Beba Dabi o se na o ye dai na unim no ai no what he Angela boyfriend oh tiata hojo no tia hojo ah enti Angela na ka kire wo se ne boyfriend ne sa boy no tia hojo no ai ni e friend ne say boy boy no boy ne friend Gerard your friend say Gerard enti amanfo keka se ne boyfriend de na kwaje sakawa no eba utrim se ne eye Gerard a ama me trim wo hu Gerard ne da hu ne da Gerard no me nim no no onya sakawani no ye de en so ya normal guys carry normal guys te semo a enti wo oye den adwuma ben no oye Gerard no wadamfo Angie ka kire o se ne boy ne ye adwuma ben onya adwuma na ge ni wu ye na ye wadamfo wate wa besra busua no se bia na ye madamfo na matini wu waba ho wadamfo ni wu ye Angie wo wu ye no waba fie ho se bia wadamfo wate wadamfo wuo o ba bechia abusuafo wakọ ho saa na pacho menko adentia pacho juma tanda busy ebia wa e busy minyanya ataya enti so nya kwan dia obeba ho pacho Angie na unim ne papa ne maame
Bachai. Na wafrɛ wɔn akyia wɔn mo. Aye. Wafrɛ wɔn akyia wɔn mo. Bachai. Enti na papa ni nso nimu, anji papa no onimu. Dabi. Asem beba dabi. But na wo di onimu wɔn mo. Me dey minimum. Kwan bɛn so na wo di nim wɔn mo abra no wɔn mo nimu. Angela nankasa na. Otrete me papa. Eba cha say. Me say Angela nankasa na from papa. It is a time to not get the man number. Asem beba dabi. Angela amfa wan kwachia ne maame ne papa. Bacha Dabi. Na wo ye den na unimu wo mo. Oh, that in the phone so pictures was Asem beba dabi. Enti ne phone so na ahwe ya odi hui. Aye. Enti wo de wonfa anji nkwaye sakawa. Bacha Dabi. Enti videos ene o pictures bra mo ye video call nom ne ade no amanfo nya ne wei. Bacha wani de video our home that. Asem beba dabi. E wo hen e wo phone so ana e wo anji phone so. Video ne de na man kasa de phone. Enti na wo anji phone so. And I mean 365 times the minimum na there. O susu se obi na de anji aye ene ye de udi atoso ana. But then the minimum was obi na do na me di atoso. Da be ne twato a wo ne anji ni hia Be twato am nyan di hia but then ya. Be sen. Oh. Me at the 1st January. 1st January. Bachai. Tatam ni mu no waka kire so yare. Dari. Na anji wo ne nante che ya na. Okay, anji me ne nante. Edi be sen. Edi be 1 year. Be 1 year. Bachai. Na sa uba na mo fa na mo kwai. Dauba. Dauba na ni epie. Na mu pia kwai. Ni ko golden tulip. Golden tulip. Ade ehwe na mo kwai dai. Bachai sana na 1st January. 1st January. Aye. Tina mo kwajimani. Aye. Na wo na sa tamo na wo ge ne wei e na na engine nso boy wei na wo ne mum na epie. Bachai me girlfriend. Ana after na me engine na epie. Ne ya dos ni epie. Asem beba dabi. Enso sa video ni mu uba ni mu na mu mienu pe na mtimo. Bachai uba ni mamba video. Mpacho uba di mamba video ni. Mesa bia kire wo. Obam, wo hwe ye YouTube na obam. Tawo uba di. Tawo ye video uba ni no. Video na ekuta misesi a no wom wanim wom. Kama okuta fu no teke ni mu. Wo twa free yi no side mirror ni mu no wanim bam hwe ni ye. Uba ni. Ani e bia car na different cars dia. Nim. Different cars. Car na mi tinga do video ni mamba. Entu hu so ye video no. Vona nkata me phone car no ye video. Wadwuma wo ye na ni eska wo mpa na otumi ni wonamfo no mu pie ko golden tulip ko chili o. That time kampana me nyaju. That time na unya adwuma. Dabi. Na unya eska wa hi amutumi de chata uba eko tulip eko jimani. Oh na uba dia ahia. Tell boys bebre na mbo bebre. Na san ye tulip nso nya ahia o. Golden tulip. Oh, it's wo grind fa. Dey. It's wo grind fa. Aye. Na uniska wo ntumi nguram saa o. Golden tulip. Oh. There after your daughter, any probably therefore. Since that day now mo coin mo bo ka be say. That day now you call. Oh, one day I say. Mo bo ka be say. Na men feeling tight. Yeah, that's it. All right. At here for the alleged guy in the video, Tulipunsi or grind kwa, please. That is a false. Says you grind kwa. Isima moa ebia, but per guy we nem komono. At here for and sembi wom. Video no. Me say show mu video ni bio.
enkoma we ya yedi enkwala no mu mienu obi anya minor obi ensa. The lady is 18, the guy is 19. 18 na mibusa ne say 19 years na ye se wadie no swasene sa ana edon sosene sa and was why 19. So the guy is 19 enye minor. Okay, monsanko YouTube ni subio atiefo me say bo sounds no e de amamo adom fato so flow sound bo na tiefo nsan hwe bi. Is a guy nanim no guy no na your first one no where your video call office na no no the na afno we ya da afno mo fie video call another afno ho fie so me ready for the price ooh tell you mama gani sunie di obi be kan to etwa ato nie fatu omo foma me wate na scapes na omo da care mo yusu car no omo ana se kum girls no me so wonu bi afeto ne for cause girl no scammer na eku no omo ane boy yes scammer no dey na sinfi akodi sika no na go ya bra from January na se apu January ene nipa ne kan ye boy ne nso say January was the last time our girl ni shiaye atiefo mo na mo ya agegefo enti mo ana motie ye ne krache ne bonko mo no boy ne kra de o say na danfo we ne ka kire ne se ne guy de jiwad a wote ahojo obisa na Krobea guy no he is trying to play smart nana kojo fojo wo chirapatre e wo YouTube ne so o say na the guy is being smart but he cannot outsmart you guys. Gideon Tete Osi Asemu. Emmanuel Sego Osi, please, is the guy he's normal. Please. I don't have the doctor's eye to see it's normal or not normal. Richmond Justice Osi, this is ridiculous act. Gloria Tete Osi Emmanuel, why do you ask? Ask what? Ask Dien. Joyce don't cause him a yasemo nana. Golden Tulip. God is yes, you are Brian qua. Yeah. Aqua we pa. Asamba na okamzano. Hey, yeah. Me Satama agra tama near war if he dademu. Anna. Satam PJ Mose. Yakoja word nana. Dabi ya word no na black staff where you be. Anna guy ya no yes sports anane nine. Ayi. Me refini dey. Me be ka de ko. Anna omukwatena ho se omudidi. Sa de no yese so kwa dodo bi a wo pese oje no o de age e boy the same. Na mom so wo je kitikiti wo ya ho abrofo sam na wo koba san ba baji bie ma ye dobro. Be dobro no. Break no age na boy nim. No okoye se bie. Guy wo do aka. She master Golden Tulip ya. Master. Yeah better. I say yes dem omo. Na no say dia ne boy obi dey na nye obi dey o. People dey tobo ever no man analyze interview no. Mo be analyze interview no. Mesra motie for muntie sankai boy na mo nhye ne nso emfa emame. Asante hene Lands Secretariat Kumasi Traditional Council ena sankomoyi efri na menhia symbol no eboso kama eni atwere so public announcement. Bomfa's 2 lands, a bomfa, ena eye headen, emma and kaibono. One much lesser and penny for each lesser, young fidie so, na young fanto or manfo nim. Sir and nam atemwo, any and samoa, Asante meura, or tikure, any brawe woman so, His Royal Majesty, or 247 to the 2nd. Bosome October ne bosome no, ne da ne tosu dumienu, ene ne da etosu numno, nana. Ede na nudisem etudwa
afiye mu na nana ano semo a wode tu dwa kyerɛ sɛ ensase a ɛda ɛbom bomfa ɔno mo ne students ni bi ɛna ɛbɔhye na muntie wɔkyerɛ sɛ ɛbom bomfa ɛne nkonson stew ɛbɔhye ɛwɔ abrade wurakwasi stream ensuo no ɛho buagya tabuo stew enso ɛbɔhye ɛwɔ maase ɔyoko breman stew ɛwɔ asuminya ɛna bampena se ne mampontin stew enso yɛ nwabe ensuo ne ho adwumakase stew enso nam ɛbɔhye no wɔ aboabo ensuo no enti ensase a saa hye weyi a makan obetra aba na jabia no waba bomfafo ensase mu enti yɛmfa fidie so ne yɛmfa nto akuo ankorankora ɛne akuo hodo a ɔmaka wɔn ho abom na wɔnom akɔ akɔtɔ asase ana ensase ɛwɔ saa mpɔtamu a makekan ɛwɔ ɔyoko breman stew ɛhɔ no sɛ wɔnom asi so dan afei no ɔmu besie ana wɔnom ahyasie esie ɛmiaya amabobo yi sɛ hyia no watra nko ade a ɛho nkrata asɛm nyinaa no animu ya fakɔ bomfa stew nananom ahemfie ɛwɔ bomfa for verification yɛnkɔ hwehwem na yɛnte ase yɛnsan mfama wo ɛna maako aduasa akyi saa bra a yɛde saa nka ebo yato dwa yi adaduasa akyi sɛ wɔmfa nkɔɔyɛ a wɔmfa wɔn nkrata asɛm nkɔ nananom anim ɛwɔ bomfa ahemfie a ɛkyerɛ sɛ woni asase wɔ hɔ enti mo a biayɛ a yɛkan moyɛ affected no momfa mo nkrata ɛnkɔ sɛ wo feli woani saa nka ebo yi so na wode a wotena hɔ a ɛma adaduasa ne twam a ensunsuaso bi a ɛbɛba biara no ɛyɛ wankasa wasɛm a ɔhene ba owusu afiri yie yɛ a wɔtɔ so nan otumfo apagya hene kumase ha ɔno na ne nsa ɛhyɛ saa ɛnkaibo yi ase okay say mama me ne super action herbal ɔhene ba napoku abɛka yɛn nsa akora aba yɛyɛ ɔpanyi kɛseɛ ɛnɛ enkomo edi kan super action mode yɛ gentle herbal mixture mode yɛ gentle master p mode messiah ointment aba mona moka diabetes ho asɛm a moyo awie yɛ krado ama mo yo ɔpanyi kɛseɛ medase sabre ɛyɛ super action herbal center ɛna moti yɛn kan na sɛdeɛ munim no super action herbal center yɛ adwumaku a ɔbɔ adeɛ no brɛ no yɛhene ne nua abra wɔde adom adasa no ɛno na yɛnya fa abɛɛfo kwan so ɛde ayɛ nuro nwanwaso minua obi biara ɔde n'ani akyerɛ yɛ nuro no bi anaasɛ wɔde n'ani akyerɛ yɛasoɛyɛ abɛpɛ saa nupa bi atɔ no edi ho adanseɛ prɛkopɛ ebi ɛnane de edi kan awutie mesraw bie wasom ne tie yɛn kɔmɔ twetwe ne yi onua ɛnɛ nipa bebre ɛna yareɛ ɛne wɔ mu di asie nipa bebre yareɛ bi wɔ hɔ no minua adokro mu nanso mu dwene wɔn ntiaseɛ yareɛ ama sabio nipa bebre akadem abra omu mu yareɛ na ankasa farabai minua ɛnɛ dodoɔ na akɔ hospital ɔbɛba no ɔse ampa doctor se adeɛ friend sɛ amaman anase sradeɛ adɔso ɛwɔ nipadua nim na onua amaman na ankasa no ɛkwan yɛ fa so yɛ nya ne sɛ nipadua na ankasa produce amaman ne bi ansa na nuane ahodoɔ a yɛdie no ɛno nso yɛ dɛn ɛma yɛ amaman ne sradeɛ no na wobɛyɛ mamu anaasa awiase afada nyinaa ɛnɛ ɛnam nuane ahodoɔ bi a yɛdie nti no ama amaman anaasa sradeɛ dodo a ɛbɛ nipadua nim no ɛkɔ soro paa na sa amaman anaasa sradeɛ no ɛkɔ soro bebree nso ɛwɔ nipadua nim a ɛde yarewa ahodoɔ na ɛde yɛ dɛn ɛde bɛ nipadua nim ɛma kwan ma mogya ntimi ne afurusa ne yie ɛma kwan ɛma nipadua no akwaa no dwuma a wɔsɛ die ne ntimi nya dɛn ɛni eti nɛnɛ bebree hɔ no ma yareɛ bi wɔ aba nipadua nim ɔdwene wa ɔnte aseɛ minua sɛ wotie me nɛ na yareɛ friend sɛ halitosis obi a wo kasa no wɔnum eyi nka obi a wo kasa no wɔnum eyi sɛbio mframabɔne obi a wankasa wo die dɛn ohomie ho sampa homi ne firi mu ba no ɛnya deɛ sɛ ɛyɛ ni so no minua adura me kamfo ama no ɛyɛ agenti eba mister na momo no sɛ de number ne tudwa bɔmɔdena sɛ wo bɛfrɛ me bɛkyerɛ kwan abɛfa so abɛyisu agenti eba mister
na so kasa na sabio emframa bone anase wanum eyedai eyin company a anaso bia wo da wo hwan kromo no me be kire kwan abefa so a wo be isu agenti ya ba Mr. na sa ho ne atete ye ka wasem nyina na be dai e be firi so ama onya afa wodie e bia wo so wutie me wo de ne yentihye wa asma mesraw emo bi na ada to anama kopa aduro bi ena be ma wutie me wo de eye nkwe no anase hania no aduro betimi edi wakagiramu no eye aduro ya tundi sede agenti ya ba Mr. Minua wutie me yi awie ya ebia so wo wa wo nompem twetwon wo wa wo to asintiri atwetwon wo wa honam eyedai eyewo ya eye stroke na say ye de be na akanwato emubu yare na akanwato de mana onua ema wo renho to anamon sumamie nkoto adre ya tundi sede agenti ya ba Mr. Emro awie se anase awoi ebasenu enipa bebre ho no wanhwe o mbeka dem because entini mo asisi emoja ne ntimi nniafuru sane yi ni nompe ni mo hwe no ni ntini mo hwe no obi on mo de kwa hospital ni atwemu nsuo bi eso wa na nsuo na san yedai asan beginam to anama kopa agenti ya ba Mr. ne binom ebebo apa wo so abo for the past 10 good years minua me kamfo adre ya tundi sede agenti ya ba Mr. edi ama enawie to anama ma onsanka adro bi obi on ma so oda na nika guso acha adonko anajo de suom senani tia enya de senani beyedai ebeka gusu biom me kamfo adre fresh agenti ya ba Mr. edi ama wodi ani ye koko hemorrhoid kwasi bloni kase koko a anase hemorrhoid a yo pa chese moja ada minua emoja no kwan be so na fa eyedai eda eya amaman dodo aba emoja ne mu no ene timi mamoja eda etu hwa enka ne ya nananom no so bi kase koko adokro na osi ope adure eyi amaman because ye nananom nim die mu no enhwemu mu ye ma ye ampa se obi benye koko a na ye sabio amaman ados woni ni padua no mu no ena be ma se ni pan ayedai enya koko na ade aye wo koko no mu se koko eba ho a ahode wo moja no mu nyina no na etwi etu behwa ye nuanu ma koko adokro mu no dodo na no ubos omuni ahoden me kamfo adura ya tundi se agenti ya ba Mr. edi amaw ene sabio wo hwa ade wo hunu ne ye because emoja dodo wo se ko wani mu no entiri mu asisi moja ntimi nyadai enko kopa agenti ya ba Mr. ne bi enom ena wo so de eyede be ma utadua ma yemre utadua no fon na efon because ade frese moja wo se ko tadua num ema tadua no nyini ema tadua no yakase sa emoja no entimi nyadai enko because of amama ne srade na asisi ntinu mu kan no me kamfo adura frese agenti ya ba Mr. edi ama enawie obi won ma sabio na fui ayetotwe srade ne amama aye na fui ema waye kase abroso minua to anamon ukwa wo se opade agenti ya ba Mr. ma me fie number ne tudwa ansane yankomo twetwe no ya toa so so person ye dinkita ho a ya homa tofo abetimi afre nie eye 0245 26 38 0245 26 38 and 0244 85 6459 0244 85 6459 minua wotiem ebia wo ye gya ho adwuma pa ebedru me bi wahwe doctor beka cho se me nko gya ho biem me kamfo agenti ya ba Mr. ediama wo so de ne ye de eye moja broso anasa wo de eye de eye diabetes asichire yare to anamon na ko pedro ya tundi agenti ya ba Mr. wan ka sa hwe de ekoso woni padua no ma ade fresa ahode enya de se o ye de wo bie me kamfo adre fresa agenti ya ba Mr. ediama enawie minua wo ho a won sei wo so ade mkura na won se wo so to anamon na ko pedro ya tundi agenti ya ba Mr. eye sedro ene betimi abo mezaya ointment de eye dudada obi tiem enawie wanya accident anase wo no mpem na we wo ye adwumaden enya bribia na wo so no painkiller because chemicals na ekoni padua no bebrebe no eno so ewoni susu aso se wo no mpem na tutu ana wonam na ye ya wo dware wi a timezaya ointment bi na ade asena wo to wa beda na ho ade be twino wan kasa bo sampa wo asisi wo so kama onua wo tiem ye yare friend said diabetes asichire yare ene ekududo na ama ene mrantie ne maba wo bebre ho no ma ene omu kade obi a wo fa sa yare we
ensusu no omu na sa yare frese diabetes esikyire yare no echi omu na menua diabetes akoye yare ba akwa ne kon ede pa enti nipa bebre omanya sa yare o ebi no enam anamo bia wo mutu ya ankwenti no obi wo kra no ayedan no apaba because wo bekọ no sika sebia beka sebetua to no enye sikawa na so wo so bekọ akoyisu aduro no ebia ne yare enko super action for yegiya drodi enti yase ya de busumi nsia na behwewo na saa busumi nsia no ehu hia sa beba betua ni sika nyina ato ye ho because ebia na aduro no wukoyisu na sa bi anya amawa obeka sa wo magimi sika yegiya drodi ntino yes every month ube je aduro na adi sika na be dai ebeba na wanka sa beje first month na enye obi na beka cho sampa aduro we betimi asaw yare aduro we betimi atu yare anase enti woso otokoso ye dai eyusu obi ogina aduro adi no ona otimi ye dai etu sa na mowe etimi nua wutie mi se diabetes na adokrowa entre wo mani nku tu anamon na number me de betu ja odiefa ye wie komotwetwe na freye na ni ye nkita ho sa ho hani atiti ni nyina no ebe firo so ya number no eye 0245 26 38 0245 26 38 and 0244 85 64 59 0244 85 64 59 just a drugstore beer menu ababa awuram no agenti product no onsa ebeka bi wo good yada say etiefo we eye oheneba napoku na awiabre mu ofri super action herbal agenti products no wabeka honsam edi akere yen diaka eye wanamone a ubetuo na ya Krobea Asante sankomo yi anamu die esese ye vigorous investigation o number 9526 eni twato mesro abaya na papa se obi antumi mfa ne ba enye sakawa na ya Krobea Asante awie mamu aha ye femi jima yo kokofu na Krobea only God can do everything yankopon kwa na betumi aye bibia na awura no onko dadin na Accra and somehow okay yate nana ya Krobea Asante what makes the lady cried out edien na ma awura no esunsa Anavon Fashion Center ane papa se ne to ho nyina abobom pomponya wo na obi a to ho abobom pomponya de se ya ote ho kura obesu enti no why nana ya Krobea Asante good day. The boy is talking quick. Please ask him for me if Angela's mom ever warned him to stay away from their daughter. Osena Eurano or no nim ne mama ne papa from Eurane pictures. Fonso nana omumumu enimuno. Aha. Akra oya live ewo aguna bepase. Protozua enye. Keep the fire burning. Right. Yada say. Nana ya Krobea Asante great job. Margarito any original chassis your Moro market enna ewie ye ne wo bonkomo yi yada say Honorable Baroski as a Sriwa assemblyman and watches a great show by all standard. Na Accra today happens to be a 70th birthday of Mr. Aro Frimpong Taylor nimfinchi edu son ne papa ne mfa Asem Beba de bidumadi ani agro utie uteka fempa. Okay, Mr. Aro Frimpong umfinchi edu son enene yama happy birthday. Yesre Awurade Nyankopon nhyira ede ma wo. Nana metie mo live ewo sofo line fitem Kalusha enimidin right. Mustafa Said was ya Krobea Asante sabre everywhere baby a obefa bia Asem Beba de bi enam se yedi musua de ne yede kire ye wade enti no obi abo ade mu abiebiem ya sabre ye hwemo zetie mo bibi ni ofenso mansefo e na omo kire sa Krobea Asante in fact dwumadie deserves an award. Yankopon ne boni pa baso ojedubrefo any Mr. Body ofenso mansefo nana odomo mfa show no eniagro. Okay, wo apostle ne nantiemu e wo kwa mo hwa no okokonya
doctor report ya eno no e confirm say ewura no na eno de ontimi infanto public. It is somebody's private destiny or the to publica enye enti kohona menhwem kakra na menhwe honsam no ekakra na yenhunu arehia ntwame abedwafo bebam na ya pese nsemu sama yi obey mapom din beko yi a na ye 21st clinic wo 21st clinic de esuna fidie a ye de yenhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo emfidie ni nrupa ye de sayade o haw bia ni akiri akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asentini atwetwen wo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemoja mu hwehwemu afeti esumasem se wanti woni pedua na se a wonte ayaresa ase esuno se wa ahoden ena esuno se wa apomden yare bia woni efire enti anuma duru abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station ne di animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata binsu wo ba eni sehwi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom never be my betting so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment be the true wia ohona ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de wood ointment twia wo behu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment our pharmacies herb and chemical shops titru King's Walk Herba Okaishi Dodua the Wood Scientific Herba Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717 the wood ointment Fachina Beko When we send your police in your dro, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow, and your offense were back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance say, and Yarua will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing no, and why you buying every home. And now I'm pa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, and walk Kaisi, and you are may move Bia Yato in row, at to 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Cratry, Magia to Musay. Hey, Braben, Mumian can do so be a whoopao. And also say, Madame for quite sure, no Kunuyani, I did Robert to the Bemmy. And no, Monsieur, Madame Fu, Juma was in the Kurabania, you cry. And Miss Asante when you draw here was a shame. Doctor, be were just so one nation. Dr. Latte, Lamarck Prostate Center, Naya Sabiano, Dr. Latino, wo prostate no fucking. Said, yeah, what did the name of Sora community? Or be a Yinaye, and no, the sub prostate Yadiano, one prostate Yadian, different enlargement, a beer. Sabaman Timon so, and now what you saw 10 times, so you saw the Bemuyania, what you do a clan in terms of cra. Waity, Sabama, Uya, and Yadia de Robert to Bemuda. Somebody been to your prostate Yadia, a moon, and then the professor Bema Bionia prostate Yadia, what they back off from. Now, so said Dr. Latte, the net count South prostate Yadian, Usanya, what they Boduma Kama, or you so, or by fire service. One year by hospital in the D anymore. Why you might read what I could be fair numbers in here 0208 306236 and now 0555 799981.
atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mojem ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utadwiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Papa Sahara Miss Sanini G capsules. And now we are doing in our Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Me, I'm a cocoa fish too, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm there. And now, why to you? No, I'm saying, no, I said, Mamma, no, talk to be an something about could be an. But, okay. Don't you expect enough in a look at that? So, you're watching you, and I've been one. And I think so. Obey we are not the Munia, as the munition that the fire may so hey, I don't say, don't watch about an my person don't get Sahara Miss Sanini G capsules. And now we are doing in our Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyain was 0246 34 8334. Election warehouse. Emrena sansu biom abayba abayko emfie na bia ye to abayi o mampani ni mrasebedafo. Afi we nso hwan na ekọ na hwan na eba. Emre ene dache ene betire. Enu nti o check FM your election warehouse at the report be fertifi. Atoye ni ntwo no bia mu abrɛ. On the 7th December, bronya bosume ne da etoso nson. Anopa no nson pepepe na amanyo semu animdefo atnase. Esia kutre ade abatuo numu abakosem mpaninsem ene hunzunso aso nyina abrem sepane akura fito famu a yemfa nkamem enti fafidie to attack 102.9 na tiebi attack lesson warehouse ya de mamo fenchem. Okay, yada mo ase etiefo 102.9 FM attack enna mutie mo hweyen wo YouTube hweyen wo Facebook Anthony Opon and what say owura no boy no wanku girl no ano kasa wo video nase no esese ye pe no na ye che no Ghana for kasa do. That is why Dr. Bubu eka say ensem keken ya doso. The father of the girl has confirmed everything. Okay. Mercy ba ewo Mama Esther Co-store Kronoma Bohia and was na ye hwemo live ewo YouTube ne so. Na eto de bi ensem ha akra ensem ha o enen kwada aba krank den baby empanyumfo groko na mo groko Eureko Thomas osi akra Krobea Asante menso me wo bo ase pia o me hwemo ena awie insia poku Matthias osi if he knows he is doing something good sekrachi wonim se wo ye bibi papa ewo internet ne so a adenti na went to me anka Momman sa konya kesie yi wa metua sika no aka kire nse on advertise na krachi na ntumi advertise na je so wo ye bibi e wo internet ne so a enye na sakawa eye de baadia me pa chao mo amutie no minim se bia sa sakawa adwuma no obi ye bia obetumi afre na waboa yen sakawa eye de baadia oya sakawa ni a o de emfa nsesisi eye adwuma yemfa nse ye adwuma enti me pa chaw se ye ka se oya sakawa ana wo ye sakawa e de adwuma na wo ye
Oya saka wania fra Asem Beba Dabi for number no 0244 211 772. Mema ne nyawo eni wo mesrawo blinks bi afredi ene ebe wo. Mema ne nano ane ye pe kromfo yi ye nya kromfo nya ne senior man pa wo wom ene ne kasa enti mesrawo sa wo ye saka wa junior o ye saka wa senior fra ye na boa ye sa ye kase obi ye saka wa ye pese wo kire ye adwuma kro ene enioma e wa saka wa ni mu saka wa involve enipa the usage of enipa na obi o ye saka wa mfra ye 0244 211 772 na ye no ni saka wa ho nkomo kakra awie meda Dawood Scientific Herbal Hospital ase onom na de Dawood 360 capsules no odiaba na 360 capsules na ye to paye enua hini enhoma hodo nso enu akeka bom e de aye 360 capsules no na eye sisi yade ehu adwuma na eyo se uyi obi a uwo sisi yade e kanwa sebe den pa obi ho no enam ni sisi yade ntinto no amana ye mremre boho wompam sebe wo ye bema nso oduru mpa so a wontumi nya de mema ye en wo yoba ontumi ma ne dofo na ni nyiye e wompam Dawood 360 capsules no emanom ememanom ubetumi atobi ebeboa mo pa ena wo ye adwumaden wadwumaden no bekwa aba na honam nyina ya wo ya honam nyina ya wo mre eya Dawood ointment ni bi na no nso yemfa ntwiw wa wapone waposo wa sasabro wadwumaden wo bekwa aba nti na wo ba bia ya wo chiribramu nyina tutu ade chena wo sori ana honam ya wo ya nya baifo na abo Dawood ointment na no nso fatwi enti se wunya Dawood ointment ni bi na wunya Dawood 360 capsules ni bi na wonom na wutwie no ema wugina brane ba bia ye ton no Ghana ha bia awuram na to aduro ni bom na yusu de beboa wo oba oteka femfia ha na wo hwehwe Asem Beba Dabi fo kra no a obenya bi fra doctor e wo 0244 886437 0244 886437 na wone Dawood fo nkasa afa time heba mixture eno no eye 3D yade aduro se 3D yade hawo ama sese wanum ato wonam ano aye boho wani so nyina chinu ase wutu ahwe waye mremre na woda ho se nkontomre adi akaja no mesrewo kona kope time heba mixture na to woto emfanya akwadworo nonom na beboa wo oyi oba pemfo amanum bi oba KNG Herbal Center Emrom Abidjan House or time Herbal Mixture no benya bi atonso mu na akogyan hye KNG waso ye ba ko afa ba bi eton no Ghana ha bi ade ewuram kasa wo pe time Herbal Mixture na benya bi 0244 417 669 0244 417 669 ya no ma no Naskeba Clinic eye ultra modern Herbal Clinic sabre ya ye ka cement na ho emma enompemu yade nkun entina ho ma stroke yade no emfa won konse do ana emubu ngu ho entina ho ma abawo a wapa winya no areho nhyewo so na enkun mfiri wiase bra Naskeba Clinic na ya bin wom ya beboa wo ama sa problems we nyina no afiri ho obi o prostate mu hawo amana yemre esichire yade ne pressure wo bi so hepatitis yade yi ana se hernia fibroid ana kidney ne liver problem yade a edi wunya no bra kumase ya hene makokoben Naskeba Clinic any wholesale ena edi animhwe frayen wo 0244 120 269 0244 120 269 na yene won kasa Agbeve Herbal Hospital yanso yenim de no enura ye nananom di gya ye free tete no eno an ye kura mu abeduru sampepenso yo Agbeve Herbal Hospital adofo no kwasem ne se agbevefo wonuro wonom aben wo mfidi a wode ye hwehwemu obi wasimiti edwa me ga ne yefunu awo ho aye ne den atenka de atenka woni bi sabe ne be ma sori gina so kura na ne sensen ho enye papa ne bia oba Agbeve Herbal Hospital a doctor for te yade ase onomo aben ya do be fa mfidiem na yehunu ohawo a hawo na ye de ho aduro ye de akawo faka ye kwadwe so na wodi esi ewo kwamu station ne hwe ni mu pepepe eye Agbeve Herbal Hospital fra doctor for no
ɛwɔ 0246 59 5256 0246 59 5256 wokɔ dwa so a busamona soap ni mo na cream no wode sɛm na ne bɛdware de cream no asrasra ɛbɛboa wo yɛwɔ agbɛvɛ fever ɛtidi yadeɛ hawade ohia no agbɛvɛ tonic umogya awe ope mogyaduru anom bi ɛna aba bi yɛ ɔyɛ afa agbɛvɛ bam ne bi nso sra baabi ɛtɔ no obi akɔ abenya bi coffee organic tiger nut powder atadwisam no ɛgya tuatoɔ mesrɛ sɛ woyɛ obi a ɛsikyire yadeɛ ɛne pressure ɛhaw wo immune system na yɛ weak enti yadeɛ taa bobɔɔbɔ basa pebi woni atenka wɔ mpam pebi na di ɛbɛ restore wo sexual vitality no ama ho ayɛ den obi wɔ hɔ sɛ mesome cholesterol ɛkɔ soro pebi di ɛna sɛ wopɛ sɛ mogya ne di atrantwie kama ɛwɔ nipadua no mu a di coffee organic tiger nut powder atadwisam no unufu susua ɛsoso ensuo nim wawo ensuo nya nufu suo sɛ wudi bi amanufoɔ ne hyehyɛ kama bra coffee house breman ɔsɛ kwadwo street UGC ɛkwan ne so oba utek fm ha ubenya bi 0247 995 160 and 0247 518 123 your number no ɛno no Abapa Mall ɛyɛ online shop mesrawo ɛdeɛ na wo pato a wo ba Abapa Mall a wunya bi mesrawo o deɛ obɛkɔ Google Play Store ana App Store na kɔ download the app no o download wi a deɛ wo pato bi a wo deɛ kom na select order na yɛmfa mmerɛw yɛbɛ deliver ne kama na yɛde abrɛw o pɛ sɛ yɛmɛ yɛnyuti frɛ yɛn yɛbɛba abɛyɛ no wɔ fie kama na yɛde ama wo ɛna obi nso wɔ hɔ a wɔpɛ biribi nanso deɛ wɔpɛ ne ho sika na nso yɛbɛtumi ama wato ne susu ne nkakra de ama yɛn true momo ɛso ya ne atam wadeɛ na yɛde abrɛw uni phone na ade bɛkɔ Play Store ana App Store frɛ yɛn na order yɛ number ɛyɛ 0555 55 7193 ɛna 0591 21 4135 ofra Abapa Mall for yenso yɛbɛgye so afei Charistic Ventures onom na yɛ producers of Zahara mixture ɛne Zahara G capsules adɔfoɔ nokora mesɛ wo sɛ wo wɔ namu yadeɛ na atena wo so akyɛ ɔba nsuo gu bɛɛma sɛbe ɛnsansa gugugu bɛɛma ho dwonso a wo tiam ɛnyɛ yie ɛnya de pa pɛ Zahara mixture pɛ Zahara G capsules nonom memfa nya kwadwerɛ wate na bɛboa wo ɛna bɛɛma a wayɛ mmerɛ mpam wo deɛ wo hia yɛ Zahara man capsules aduro ni yɛ o ɛmɛɛma munya yɛ dabridwo bɔ no Zahara man capsules ɛne aduro a topa yɛ wonom a ɛbɛboa wo wobɛgyina so bɛbaa bɔdeɛ ɔni hɔ deɛ baabi ɛtɔ no obi awuram deɛ ɔpɛ no bɔdin na ne yɛmfa ma wo frɛ yɛn wɔ 0246 34 83 34 afei 0248 56 93 35 ofrɛ saa ahoma wo yi a Charistic Ventures yɛne a yɛde Zahara mixture Zahara G capsules and Zahara man capsules yɛde aba no yɛbɛgye so na yɛne wakasa okay nana mpɔfo agra digestion time for simanum okay akra me dase na menchia mia me custom fo aja omo estage wa na agema ne Mr. Stabansi mo na mbo me nda naja Mr. Fiajo Samuel na yie no eba so ho akra onim asem bako a ɛha me ɛwɔ asem wei mu no me nka mfa sɛbi ɔbaa no sɛ ne ba sɛyɛ sɛ ne ba nsɛi ne papa nsa pompo na bobɔ menya hu mpo ɛna ɔm sɛ kokora sɛ kansa menya hu yɛ na adeɛ baako a mepɛ sɛ yɛ nyinaa yɛhwɛ adeɛ no sɛ general okay sɛ ayɛ na du baabi a ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ sɛ yɛ defende wɔ ɛkwan bi so sɛ ɛngu abusua n'anim asedeɛ nanso edu baabi na wo defende baabi a defende yɛsua deɛ okay ɛna yɛbusa question bi sɛ yɛtiefoɔ mmoayɛ sakawa di baako afa ɛtiefoɔ yɛpɛ sɛ yɛhunu adekora a ɛyɛ sakawa ɛna ɛnneɔma a sakawa adwuma no ɔnom de dwɔ owura bi ama yɛnsa aka no yɛne ne mɔ nkɔmmɔ kakra memɔ ne din owura ma ha yɛgya ɔho te sɛe ɔbaade no ada roma bibia bɔkɔ wayɛ sakawa adwuma da anaa wogu so yɛ
Me pacho me gusuye na misaya majuma nsi different. Oh yes, Saka, where you ma osan ye wadwuma different. Me pacho ana. Na ubetumi aye Sakawa na wasa etumi aye adwuma different aka ho. Me pacho e depende woni pana woni na chat no. So Sakawa na ye di adwuma kire ye di ade a. Me pacho online dating. Online there. Dating. Online dating. There were who bruni ewo ye mrofo no mo site a mo register ono wo ho no ma ope oba aware no. So no also the ma login oba identity ni bibia be register site. Oh de oba e photo any oba ni omedin e na ode beye ma bi wo ho no mo a emrofo ma bi a black girls a omo wo ho for star or I like omo ye pornographic omo pictures any omo videos ana ye dey. Okay enti abasa na mama onu broni be ma na ope oba no ehunu se wa won chat ne sa pictures ni videos na ode ma no me pa cho no ano. Enti ebasa na mwanyade ye frim. Beba se oni obi chati a evan se broni no eso pe oni ne be di nkomo. Oni ne be ye anyama be bi obe send make a picture. Ba upo bi dia wo se won so ebono no ka. Enti wo no ubibise bisa ne sika ene ne ma kakra ebi. Enti ebasa wo mo de ba. Elona edu ho a ya Asem no nebe ha obi bedi adrobo ne ahye no obi be ma obi akokum obi se obenya tumi bi a obetumi di agiska o broni ho edru ba bi a ye busa ska na mutumi kokko penro bi se be ya wo busa ade na ode be ma wo broni ne edu ho no ma obe ma wo ska no obetumi ahye obi onkomo ane ne bedi no onko adro so onko baby a obema usika obetimi nso ahia obi obeye ne day on face kana ma age se wadi adro ansa na watimi no aye adwuma ana de wo nso ne se nipa bebre online boys bebre help broni attack no obia nso pese o kan asema okabro ni na ebeto na komaso nti obetu na mwa ebema obetumi aka asema broni na ebeto na komaso enti wo wadwuma muo no sesaka wadwuma muo no dating line na wo wafa aduro so da e de age bibi pai me ankasa de edu baby wutena si hu ni baby a ekona se wudi akire bebra bemwa ya dia ompe na ekosen efi se obi tuma duru baby aduru a ewo se wudi no anu oden anu oden sesen se ombe hia sacrifice bi a ewo se wo ye se bi a kokunwe ko towe ko ye se odi aboa be ye aginade bon ko se udi okuku ni pana direct ebia ni pasu mesi me babu kunu o de aboa ebe ye aginade ama ni pana na yeku aboa na chese ni pana wu mokwa etumi ba se yese monfa ebia oba monene na monfa ebia hanki empepa na se mfa nsuo ne mra saa de na ye ya mpa wo ebi wo ho saa ebi wo obi so ebisa ema study oma simano pad no pad nti saa no wo hia obi a ebia yaka kire de se onfa oba wone nada ho nsuo onpepa wo hanki mu mfa mrada nipa de ka kire so oba no owu ye on se adwuma no ye wo bi a onim stories no ye stories na digital o broni ho obi wo ha onim stories onim adada o di broni be fa onim how I start broni ana so again onim how I start spa
onim how I started all sorts of things. Into no sana. Asem baba dabi. On shada enkwadu so ana obi on so a oye adwuma no ba on focus so adwuma no more. Me pese me hu se wo wahia adamfo a ebia ono okwadurom okoye ne ye ka kire ne se onfa obase nsuo mra na obisa ne se ntisa wo de kwa saka wa boy ebe ko baby akodi aduro na obeka kire o ebia menua me ko han ko di aduro na me ko se na me ya na se na me no ka kire na se wanti manye na okoka enti saka wani bia keep ni secret obia keep ni secret ya se ye bi da fundaka mu ebidem ta pepe ebidem ba me de mi hu se obi ade mu bi da ba e de ya wo yin na next basi enti wo de awon kwa aduro mu da mako aduro shopen ba woman sense gan na ni se wo se me chat ya ka safa bibi bra ene ma ne ehuna wonti awanko biem ya nka se ya mfa bibia eye bra abina yi yene niama ba by a process on can yourself any pabra obam waji first control oko client ni wa o ta ba kono akwa ebia baba ana ebia malam ana ebia okonfo mana o ya mama client na so aside wata safa we bla di soa obetina ta ko beri send the do the oji we ya o sa ko pe ko frata process enti e kono na je se abusade ani mu ya den meji kan ka sentina meji kan ka se odu hu wura mu bebi a ebetima mu wa ya dia wan ka sa be realizing wa on be realizing no aden wa ya ewie na adi enti na e masaka wafo no spendis kasa spending rough sa adi enti a sombre bisa debia unimise ene watu bill apa e process watch it watu bill aje se skaba na no watu bill na se wode ajuma for clients na se what bisa ka wa client watu bill okay and o highest hit if you say I was starting here adwuma no what hit be saying that I so because the adia me pese me who highest hit oh yeah it meji bua 1 billion bua no your boss for into energy percentage so ya na wo you percent mo sa wo mo boss for say amanfo ni maju ajuma na bi ni mchin enti sa wo je a na wo wa ma wo boss no percentage o boss ni mo kura na beje na ne ono na ma percentage na e basa 1 billion na bi a ye de transfer fa bank akono e basa ye yima mo sa ye de yima e ya mo ne bank managers ni bi e wo enkitahudie bi ana so ko use kana ko sa details ade ko use ka emfa ho ne itadodo a wo pa so wo yi bi a 1 billion at a go a e hu semisa ye bebre o boss no omo business accounts a mo di use sa ne basa bank for no so omo mu bi di na se mo ba money kula ni di ezi asaka wana ba mobile money nyina ansum abaso so wa ya rest obi tin send you cash from a book ana client na so wa ro ki o send you cash okay onkomo na de but me brain nti ya betwa so ya be sheda frew ne anu wadi nkomo yie atiefo krachi enne kasa yi ono ose oya sakawa no but oya na dwuma sakawa ne ye online dating okopebru ni na wa ye ne lie
openia na just wa hye adwuma na wie oni ni di nkomo na na o de bell ato ne so bell na wo de to ne so no kire se wa request enti o request a obi ho anaso odin on peso ode beba eno na de wo mu wura duro mu no ebi kode funda kam ebi tumi de oba sinsuo ko ebi tumi de oba pa da emugya wom e de ko enom ne de keka ka ho a e de saka wafo ni bi fra yen pa ye be hye da nya abotra mamo na ya hwe the rate at which saka what job is moving e wo Kumasi Krobea mu. Okay, na mpofo kasa na mamen kan kire say high sense special sale and COVID-19 campaign no egusu e koso arafo ye wo apomdi adwuma ye fo a saa bre boni we mu no o ma gire mu akuta ye mu de pa o ye front line workers apomdi adwuma ye fo no ye boy nsam mamo ye tuche mamo ye mamo hia mo ba adwuma senkanye mu a ebi anka saa bre ye ntiase aban ne nso de nhihye ye gu akwam mom ye ntonkoso ana ye ni so na ye nkamfa nkire mo se saa bre yi mu no high sense for ye nioma papa quality very durable reliable and energy efficient appliances no e wodwa so ufie ho ayaresabia ho office ho hotel ho ubetumi abetobi na ade akọ ye wo televisions mu asorto high sense de ye wo refrigerator chest freezer air conditioner gas cooker electric cooker ye wo washing machines mobile phones sound system microwave oven ye wo blenders iron rice cooker water dispenser kettle appliance bay na wo pato a high sense for ye ni bi na ye de no ye free baby a ye di free no de ye de ko US UK Germany nim ya hodo na nu abia ene ye de bagana enti high sense for ni oma no ye papa muntie o ko high sense showroom bia no a aban ne nhyehyeye ye hohoro ye nsa ye nhye nose mask no ye adi so ye de bi nso agu akwam enti bra ye showroom bia na beto high sense for product ni bi na ye wo 5 years manufacturer defect warranty eda so a obeto yade no a ebo ho bra eban ede mawo ya no manie unti bibia ase a frɛ yen ba bia wo bia frɛ ne direct na ko showroom ebe wo mu number ne ye 0302 55 000 0302 55 000 uwo Kumasi ha Kumasi City Mall ebi ho Kumasi Adum Kofo Clinic building nimu Adum ebi ho Takra de Collins Avenue ye ben Market Circle Takwa ground floor plot 19 European town ya ene SAG edi animhwe no ho nso ye ho sunyane area 1 old DNTC building nimu ye ben Zenith Bank ho nso ye ho oboase ni winsuta ye ne Central Mosque no ena edi animhwe ena Opera Square La Paz Nyamecha Junction ho La Paz Road ho no ye ho na Bacho na Rainbow Junction Spinters Road ye ho North Industrial Area ye ne Melcom Plus enso edi animhwe na Nungwa Junction Mall ho nso ye ho high sense everyday prices for everyday people Savior food nso odwa so ya agenkwaduane ade hye so ye obi a diabetes ade no na edi unya aduane ye se fata se wudie eye Savior food mentna homa diabetes yade ni nkunwo oyi obi a insulin pane ye kora na awa eye di Savior food udi a ebeyi sugar level bebrebe na aba oni padua no nyina ne beyi afri ho ama diabetes no afri wo mogya mu mesra Fred Dr. Savior e wo 0555 789698 0555 789698 nane papa non kasa Unima Steel Complex the Roller Steel Gate any automatic garage door no ono de aba o de contact yen ye free estimate ne measurement ne mfama automatic de end aye nti se de we Europe ni America na bia ubenya fatu fie garage a warehouse and our shop o modern home garage no ma yemfo automatic ne bi meto na ma wo eye quality product ye the quality materials and ye de aye nsuo gu so awia boso anwe na ache empopo ne ho den tropical na do an wodwa so de carpenter fo agi atum wodo se wo pe na do papa e de am na hawo 21st clinic ya de bi abra na ye nya hwehwemu na ye moa Kumasi ahua ye ni total filling station no e na edi enhwe ye ben Alpha Radio 0540 311 311
1 21st clinic for a number. Future Life Smart Food ni aduane we nimdifo na aka nimdi abodim dia so no one wire say aduane we dia beja so. Se wo yi obi a wota aka say yade bia ekowu a wo na ebekra wa enkra wo bio. The Future Life Smart Food. Adofo aduane na yo. Wo dia wo yade a wakwa ama doctor aka kire no bra na yenye hwehwemu na yema ho aduane na kodi wate. Ya Bolivia Enterprise Ukumanzi Sofo line. Alignment yani multi home dia dimhwe 0242878090. Yeah. My bread. Dr. Prince Akwaba. Yeah, Brunana. And somehow somebody how could you papa. As you be discount so bebre. To me kasa na oni kra town. Esi eskano kra so uje ya no adi amasa. What they say wa bodra no na mo sisi a. Bosumi so kra fi dey twa for this. Bosumu we dey ba yiro kofinti. Baby ade ade keka kone de ebu aye den. Akranpofo na mo nyina. Na anu yakwa yie no. Se akranpofo card won fa nsuo wu. Any more yakodru barikase kwaye yimu. Baby okatachi hoi. Na enzu a short card. Se kwa brane koso nsuo ba. Yakoto nsuo bag ma. Eni ye dibe gum. Asem kama crap votic but we na fashion change. Kana nkasa wo tank reservoir o. Ni mi enu nyina nsuo. Nyina bia akura anya ade. Anya ade. Se ni refi. Ewia no ne se de. Ni refi. Eni nso eni ewia no so say bontu ensa be ka ho. Yeah, akaracha. Okay, and adehye ye call NASC Heba Clinic. Na NASC for no de ya na eye me de ewo won ho ne se onom nsaso no ama ayaresa ene ayarehwebo no ayefo. That is the fact. Okwa mfidia wo mo de obefam na anu ba ku bia mkogina so etumi woso me na me to shake na me say come on afemi wiem to se me hwa ya me fom what you say onum wo mfidie ni nyina no omoka kese doc boye mo ankasa ye dwene ho aye ntiase me kai se last year na sponsors be free amanone ehunu madwuma amo ye ba be support kakra sesi a wo mo da so support ana na sesi mo ago ne oma musa no na me da se na no kwase me hu ne se wo bre mpanimfo no be boa ewie ye no esi ye no obia me so yasene biem na NASC ye tena se ehu ye pa se ba bia ewie asene duro no sebi mpredu asa Ghana fo nyina ehu sade wo fie ye ebibiduro ne ade a etumi pam yade kura eko nenso anamontuo no chise oni pakro no koton ne hu bibi die oni bibi eda ni getire mu ana so wo bibi ena bank no na chise okoyi ni bibi ekokoton ene ye tena se dwen ho se sadia ye be ma yaresa na ye fo e de ama obi bia enti NASC de wote ye nka unhia se okwa akosiesie ho no aka se me twen ama yade na koye kese ansa no aba Dabi da enu nti na NASC Herbal Clinic ye de ayaresa dwumadie no ade abafo na se de Dabi a me bafidie we so a meka ebusua tie ne ye mam na hye ne nso ma me NASC Herbal Clinic sensa ye be pie ewo Asante mantem ha no yama ayaresa ayefofufu ade ama obi bia na ne fufufu a aye nyina da nchen a yama ayaresa ye de ye ne ankasa ye nu bra yani yankasa han yani yankasa kohini edi etu yade ase yamana bafom abaye mre na obi ehu ye pa se ye kase ye keka no brane ha bom ni ade etu yade ase ye NASC Herbal Clinic apart from say yama ayasa yefo no yade bi ebesi aso emi ayama yade no eye small boy ewo yensam esen nimdia obo ade nyankopon ade adom yen ene a doctor fo wonim di ene mfidie papa yakofa abegu na ebuwa yen amye hu enipadua mu wo haubia etimu eno ne ade a aye NASC Herbal Clinic yen secret every day one abesi sa de nyina no eno nti sabusia utie mi a NASC Herbal Clinic yen de ye se wote yen kana eda kwachina me tenase ana ye tenase wa henema kokoben ye tenase wa henema kokoben ye sisika wu hia nyina eda wachina no eye tituo sika no 1 million ene sika 100 Ghana cedis abusuya tie ye mame me se wachina ye tenase wa henema kokoben sika wu hia nyina eye tituo sika no 1 million ene mre sika mu no eye 100 Ghana cedis se wonya sa sika nyina ebu abosuo mu ana wonya kutase kim odofo uba hospital wobi okwa no a
walk on the folder or Kwajan cry tipaya at the mano, who folder will be gen and on your dajunibium, Tian you. Say when 100 Ghana cities now, who folder will be gen and yaw dajuni, Esan say Eshemubi. Sansun FDM was Swana Yakofabano. I would don't set to a Fidianiswa. Ya dear so one was where hinter said, Dear baby, I was share a beer ye back near whom. Would ya was would ya dear chini? I yell a sub beer whom baby I didn't share Kwakmato yam etchina. Yen shia wa hinamako be hose. For one sabbat to a Fidianiso. Na baby beer ya didn't share a yabeguso. Na sa Fidina don't sabakusuna, na be ya dear who do na dia banina, Nina, as 1 million 100 Ghana cities. Na we are a Fidiana to me boy and try and say nipa sumesino. Mon fan collab, Munya Mojamu se mano, Munya Johnson Mushemu se mano, Ebia Janai and na Hurumu and Tasumu, Munya San Shemu Wenina Famano, San Shemu who do a yaw loss a hood one Nina Shemubi, Nadabia Meka, Nyaya can a Fidiana Matrasa Yanko Wansano, Dabi a one who buy ya Chumoja, ya Jimoja, ya Shem Fidiemu, ya Joe Johnson a defense Fidiemu, ya Joe Jana a defense Fidiemu, na ya Hunyama who do a woman, and in Yama who do a Kutiani Pediano. San sharing na ya 100 Ghana cities. Nadabia meka se adia ba ko an Nascar Park Clinic. Ya kofa ba ya abuwa ni pa kase ya pa se ya kofa fidie nwanwaso bia dia ba. Ye hu ye pa se enne ya asetena mu. Enne mbre ni mpempreni wiase ya ye din no. Ye kasa ye dwuma ne atumi abafie na no ya bedi dia sebi wan hwa ntum makon ma ofie. Enu nti eye din adabia anwumra de bebu so. Enu nti wunti ya kofa fidie bia dia ba. Dia fidie no baya ma nyina ne se niam afia wudi ye kan ni padua no mu eniam bia ekeka wuntini mu eniam bia kwade da waposo eniam bia kokeka wo se mu ana se we live mu a betumi akofo ya de sonko ade abra afidie dwumade nyina se just a matter of 30 to 45 minutes onyi se afiri nyina mpie ya gani wan kasa wachina wo ba wo behu ebeyi se afiri nyina pie na fidie wa dwumade ebedi ama nyina ka 100 Ghana cedis no mu bi na ya wie nyiye na ebrakro no wana wo entrinin kase mu de munti na doctors a wakoko sua de won kase ni ntinimo ho enu ntimo de mo bambanya ko akwakohu Dr. Ampem ne Dr. Bismarck na afei wo mu de mu mfidie ene niam ahodo no aboa mu aye mu nipadua no mo kase ni mu ntinimu yihwemu na ho ye pa se therapy beboa therapy beboa we beboa na we na be ma ho atontem na wawie nyina wasa de didie no onom ho akwankyera de api wo so ni nyina ya 100 Ghana cedis ehemu bi na ni nyina da nkyan a ya wie a wundura wo benom ya sa de aka ho na mfidie egu ho de unti ne ekofa baaye ni adamu no nipadua hian ye de obeka ho ne de ho ahfa sa mfidie nyina mu bi enu nti se mprempre wo tiami a edda wachina ye trase wa hinema kokoben mese ne ewu hia eye 100 Ghana cedis titwesika no 1 million enu nti yade bia ye bodin fra no yade bia busua tewo so wade chine na wonya wonu adron wachina ye hye wa hinema kokoben ene ye matontia na wo behu se wa ya sabia ne wa ya sabia ne ye kasa ye mfa bibidro ntu yade asepan fri nipadua nask de sabi mpraduasa ye nkɔ ho ensa ye chi nkwa yare foforo aya sabia foforo enu nti mprempre fa namba no na fra na ju code mesim prempre fa namba na fra na ju code uju code wi akate no nua so mfra so nyine de na wachina yenhia wa henema kokoben wo bra wo de 100 Ghana cedis abeti apomudin a esipi esita fa namba ni sisi 0244 120 269 0244 120 269 enu nti order for fa number sisi na frɛ wo de ya de da wo so esikyire ya de wo ka ho bi mojabro so wo ka ho bi hernia wo ka ho bi na fibroid for kra de mo de masam eyadutwam esanse niema bi a na yeso ho akyɛ esanse wo bi ho ya ka chansa nka o ma surgery nanso osuro ene nask abase Dabia ya bro na bra me ebemu adura ma fibroid na ne tie nask ye medro ma fibroid na ne na emom ye ma wo fibroid in the back enu nti se fibroid enko an etete ovarian cyst na e ha nko ade akwa to yem wachina bra henema kokoben na afebe hu ebibidro nkonya eye any eyi fibroid epie we say yam fasekan enka ni padua no wo ka hu bi sanso na mo so mo a prostate hu hawo e hu nsensam etete mo ama mo masam aye nketewa ama mmemme mu ayamre
obi okura sabi amane be ma na wukodwo to kwa akoma to yembu akina yenhia ahene makokoben ebi nso a wokura so utie me na wo dia no enso ya wo ho nsem ebia hepatitis B wo dia ne ulcer na how typhoid na how yade bibia ye body fan yade na me sin ntini ene nkasem die any stroke who wants some dear, may some dear more bar, more special doctor, or one your all show. Who bar sa doctor and munti and your coffin, your ball, cacofan buyer, a son and dinner quad, which local shian dear, a fedan education, or said your bay obeying diabebre, a dear cook ni pedriano, how I would wear equitiam, and untimuam one tini. Any young Casemu Yadia, which number to Dr. Ampion, Dr. Bismarck. And when you say, oh, tear me, and then oh, take us a video, we say, Swa. Nask Herbal Clinic say, which na, yet Nasa Wahinamako could be hosey. Nan ye win in a 100 Ghana cities. And can 1 million sanity. Say, when you says the kind of pet, Nana. We yet dear now, what dear chenua. Even walk or cry not yadiano airways and a problem no airways, you know. Tell ye, mammy. One no my dronua, a chabrus one namiansa, and such a small ubehunia dancia ubedi and Dabiameka. Missy when you can nask a dance different one, which Chenya media at my becahon. Okay, no ye pass ye will be drew, and ye will be drawn ye casse. I yell a sabia bidia be drew a yin kunya, a 2 yadiasi, a pam yadia, ne nask Herbal Clinic. Engineers refing kunyaso San Fernand BMCC and Prem Nasa Ju code Wabra engineers refing kunyaso. Okay. 0244 120 269 0244 120 269 Nana, my phone call for the moment. Okay, 1 year, 1 man on sanity. And yes, on Bebo 0240 71 33 64. Nana, open you. When you could win show. Nana, Adia Bakwa, Yanni, whom conforce and buy Yaminka. And they say, Ebi how Pebiaco yes can. Once I say, Muyabi, if video, oh, it is say, even though Crano. Yes, she sent Fidia at Abroswano. Any bear say, now what you know. Si will be welcome me idea or the bar, you will feed big chocolate food. Wow. Mo yada say, enti on choir Sabia Hokrano, I could chow on test ya yatramau, and so ever ho. Nask, Heba, and every Dr. Prince, and na Yanne Boncomo, ewo, FDA sono. A higher 102.9 of them, how you take from so. Na imbusta ba Miss Channel so eye edru na ewo dwaso eye number 1 immune booster ya eno so se wunya bi na so nonom na ye nipadua mu yawo pressure ana se liver ni kidney problem ubu nsensisi so na mu yade edi wunya pa ko pe imbusta ba Miss Channel bi na tonom na ebeboa ba bi eto no bi awram 0246 208496 Lamak Prostate Center, Lamak Prostate Center, or where just so Udru Fire Service Station, Honoanoa, Ubusa Lamak Abrosaino, Isi Ho. Na se prostate enlargement, prostate cancer, prostate infection, be a wardon sa, what bre, what adjon sopa, wardon socra, what a yaun suwum. Mr. Wyam Rensuum, Pemoba, you be Gugun Company wom. Lamak Prostate Center, NSS Oba, Fred Dr. Lamak, it was 0208. 30 62 36 and 0555 799981 ofra ya beje so nyame sa won heba center abrewa basnade o si wiase wa nwoa o mobro esneta wisie brabrewa ho na wontumi nwoa abrewa moa wo stroke yade do wato fom osisi yade hania enam yade problem a ha won wo si nyame sa wo muntu benyi hoto Frabrewa was 024645 0718 0246 45 0718 Faka ye konkawie si wobojesa angon kwanta na oni abrewa nkodi kasubom akra obade akra ensem ya ene yedi honkombo yi yemfansi ne dabi adisua wum papa sakawa adwuma na krache na ekiremu no obi nso aton krade aba se yewomu different Chika ebi kire se ya wode eye chat na boy na kan
ene bi nso kyerɛ sɛ egikyemu baako ɛyɛ ɔma wura mu into deep na kasa ɔse ɔma yɛ bɔɔsu wɔ mu no onyɛ sacrifice a wontumi nyɛ bɔɔsu yes odwan ana akokɔ dabi nya akokɔ enipa yɛsi ebi yɛtumi hyɛ bi ma obinom ne ɔno maame ana wɔnom nuanom koraa da yeah amanfo ɔma yɛn secrets boy krachi ba ko no na sɛ mo kan ne sɛ ɔno ɔkɔ obi saa yɛ ka kyerɛ ne sɛ ɔmo mpɛ akwadaa mo no mfamra na yɛnsi no ne mfamfra sɛm na mane nko dware kachika ɛno deɛ ɔso ɔka ya bruni de bɛba enti yɛbɛteki saa deɛ no different na yɛafa ne nyinaa bom na yɛde afra yɛde akyerɛ de kai saa ne teɛ mo udinde nana kwa kutumasi nana ona oyɛ bomfa hene kwabere bomfa awia yi ɛmo ha baabi a wo hwɛ yɛn free yɛ baabi a wotie yɛn free yɛ yankopɔn nhyira wo mede de korabea na yo asante oje amani apesma kan na nie jata no nie ya de si na kai se jata ne ba no aposo jata ne ba adoma kyede jata ne ba onum nyina hihye adwumadie ma wonom se ene apamfo no de ba be somoy Gabriel ya happiness sabre US abato ne nso koso na Donald Trump now me ho fesre no sha me fa boy sha emu ya siama no mo abeka so obeko Supreme Court yango so ani akire obete de ebeko bia wa fidie ya so ma fidie ne na ha makra wo ne yankopon ya no akire be hia